Why no kasa kyerɛ wa ofa se wuhu saa nneɛma yi na wunim nipa a wutie ne ne a se awurade kasa kyerɛ wa wobɛte na wobɛhunu na wayi papa na ɛwɔ mu no wode abɔ wo bra anɔpa yi se na mema wakye na mama wakɔ aba ɛnɛ yɛ fiada nyame adom bronya akyi bosom edikan ɔpɛpɔn ne da ɛtɔ so adaduonu ɛna ɛnan afe mpimienu ɛne akyi aduonu enum yi emu sima aduasa nwɔtwe abɔ apa anɔpa nonum ɛho yɛma mo nyinaa kye ɛwɔ bibia akɔ aba yɛnim sɛ onyame adom nte obia da ye na yɛ nyinaa yɛasɔre ahoɔden mu anɔpa yi a yɛasɔre yɛwo nneɛma ntɛntɛm na watumi akɔ adwuma yɛ ɛso meyi mpa yɛ ma wo sɛ ɛdeɛ nyinaa mu awurade ma ɛnɛ da yi ɛnsi wo yie nea wode wo nsa bɛka baabi a de wo nan bɛsie awurade anim onyam ɛntɔw so sɛ ɛbɛyɛ a nea wokɔ akɔyɛ ne nea wohwehwɛ ɛnɛ da yi mu no awurade bɛma wo nsa aka medin ɛde Owoahene Acheampong anɔpa yi nso matena adwa kɛseɛ mu a mede Adea Akye Abia dwumadi ɛbrɛw efitiri saa bere kɔpem sɛ nɔnkono ɛbɛpae mu anɔpa yi ɛyɛ fully packed show ya yɛde ɛbrɛw ɛnɛ ɛyɛ Friday enti wonim dada ɛyɛ Friday special nkɔmmɔ da pono so abadwafoɔ bɛtena ase yɛbɛdi nkɔmmɔ but just before that preceding no yɛbɛdi nkɔmmɔ ahodoɔ enso Parliament approval of the ministers no egusu a ɛkɔ soɔ enti anɔpɛ yɛbɛwuram hwan mu na yɛasan approve wɔ mo yɛde ne nyinaa ho nkɔmmɔdie anamontuo ne nyinaa ɛbɛbrɔ aban de krata aba abɔnten sɛ chief of staff ɛna ne nsa hyɛ aseɛ sɛ institutions ɛwɔ ɔman mu nyinaa obiara mfa ne payroll emra ansa na bosome aso efi sɛ ɔmbɛ audit payroll no ansa na yɛhyɛ atua adwumayɛfoɔ ɛka ɛno yɛ new information about bonten. We go behind them and give you analytical analysis here on your morning radio. To start your morning, start it right with Sompa 90.7. We get you covered. What I say, anopay enche ya the motivation essence ebe bro. Our motivation for the day, for the morning, so that ubetima beginning, ubetima shy a danase a ye na madie nyina edi aboa. Immediately after a year motivation, no, yabefa anopay announcement ahodoa yaboa no egu akwan mu. Yewie announcement na news ebeto so efiri eye efikesem Sompa TV. Yewie Sompa TV kase bona yebeba akire won komo bebre a yede ebeba abesom wo anope ebio munua bema Owoahene Acheampong ena matena ase na metena asese ya ade ba akopɛ na meyɛ mede anidie obuo ene ahobrase eto nsafra wo se woni ye nante woni ye ntua na mon enyame nko na me wo fie ha systematic press ewo ha enom ono ena ode ye eko YouTube Sompa TV YouTube Sompa TV edi edwumadi ayeye live ewo YouTube se be ya ankrankra Ghana fo Nkoranza fo a wote aburukyire miamia nyina obetuma hwe na watie na wahunu de ekoso ewo fie endi ye live ewo YouTube Sompa TV na wa like oko YouTube no so a na wa search Sompa TV o search Sompa TV a na wa like abre bia ye be post video no ubenya notification na wakwa akohwe ebi ewo ho afi enye ho nko yesan ye live ewo Facebook Sompa 90.7 Facebook Sompa 90.7 anope ubetimi aka ye ho ubetimi so ama ya ye interactive ka ye ho ye ni nkomo 0598994994 WhatsApp Telegram ni nyina wo do messages efa ho a ye be kenkan ewo dwumadie so na ye de amount my fast the PSA Emma 21st clinic. It is the clinic of our time. No kwasem ne say anope woman so asane Monday to Friday Emma ye day dwumadie ebrel. What dia wo ye nyina ye ba akopɛ yesa yade yitu ase ye nsorosoro yade no yesa yade bia mpanini mofra yade emma ne mema yade yesa ne nyina da
wobetumi anante na waba ye nkyɛn yɛsan wɔ home services a yɛyɛ ebia biribinti untumi mpia bonte na apɛsɛ yɛba ufie hɔ na yɛba bɛhwɛ wa mebacha anɔpɛ efrɛ yɛn 0540 311311 0540 311311 na waba bɛka yɛn ho na afei yasaw yade amana ye enkoso ye nuro eye nuane nuro eye food supplement enti wonom na esaw yade wi a unya akire ha obia enkrabata dunum Ghana ha nyina anopei wo mo bie eye adwuma enti woye wo niema ntentem a na watumi akɔhɔ na yahwɛ wo ntem na watumi asan aba abesan akɔfie akɔye ade foforo maka eno sa mawie no yemfa anopei yafutu sama edi kan a yede ebie edai ano ama watumi akɔ adwuma this morning the motivation no yatu din say your time will come wo bre beso wo bre ebeso enti anopei nyabotre kan wakoma to yam na wo bre ebeso wate abrabo nya mirikatu o woni obia nsi akan enhwe de obi ye na nkasa wo so kwa akoye bi nea obi abo abrabo aduru no eye ne bre na aso enti wo so bre beso enti nya abotre emma abrabo no ma abrabo no tobo ase ma abrabo no na abrabo no a enteki ni shape ansana wetumi aduru baabi a onipa akro no aduru no se dan na yesi a yesi ne dan mu yesi dan ewo dan mu ansana de apia bontene enti se ne uhu so obi apagya edan asi hɔ a enye wo sɔre ya na opagya si hɔ odi kan nyanto wase esi dan no ewo dan mu ansana oyi dan no de apia bonten ene uhu so obi atoka enye nne oda sɔre ya na ɔkɔ odwam zo ɔkɔ akɔtoka na wadi kan atoka no dadam afei na wode apie eno nti ena no pay make a kyerɛ sɛ abrabɔ eye ntoboase enti baabi obi aduru no empere sɛ ubeduru ho sesi efise unim dako a nipa no ɔhyɛ ase etu anamɔ no a ɔde aduru baabi a waduru ne ewom a ubetimi aya ne sɛ wo mmerɛ bɛso nti hyɛ ase ne na saade no tu ho anamɔ a edikan ne ɛda wakoma so ne awo pɛsɛ wunya ne awo pɛsɛ ɛba mu ɛde mawo ɛwɔ asetena ne abrabo yi mu no hyɛ ase na tu ho anamɔ ɛnɛ efise daachi nkunimdie no yefa na ene nti ema wani mre obia efise abrabo eye emre ema wani mre obia de efise abrabo yede eye mre ene enna ade a yemfa mawo menko enkofa wote sa ne me yasna huna ubenya daagye atimi atwen ama wo bre aso empre wo ho ewa abrabɔ mu eni obia enkwa kansie ewa abrabɔ mu tobo ase bɔwso ene wa abrabɔ a wa hoɔden ebetumi se usika yesi di du a bosi di du ebra wate bo usika yesi di ɔha bosi di ɔha ebra enkonko bo sidi aduanan anase empempem ebra abrabɔ ye ntoboase wo bre ebeso enhwe de obi eye bo wo bra sede a awurade de amawo ebra esemu no awurade no abɛhye ne ho animonyam ewo wabrabɔ mu what I say in due time awurade be ma ne nsa so when the time is ripe awurade no abeyi wapie enti empere wo ho ene obi ani akansie enhwe de obi ye na nkɔbɔ bra bi a ense na emfata se me yesa de no na me nso me de aduru ba bi a asumasi na obenten enso aduru ba bi obi aduru bia mane nya wo fɛ na mane nya wani bre na bompa ye se daakye awurade bɛboa wo na nso waduru hɔ enom ya wo ho te se apata se wo se okodie etu a
ema wani mmere no jetom se ono so onima sujare abrabo sa na ti o obia wo de obetimi aye enti ema bibia nkoye wakansie efise sa apata uhunu se okodie etu nanso ye wadwen se obetu bia enye ye ebeja wani bre enti anopai sa na ewo se uhunu wabrabo se wobɛbɔ wo bra sɛde awurade de ama wo wobɛbɔ wo bra sɛde wahɔden esiteɛ wobɛbɔ wo bra sɛde animonyam ewo mu wobɛbɔ wo bra sɛde wo ne obi ani akansie no efisɛ sɛ wanto bo ase a sikani brɛ ɛde wu afa sikani brɛ ɛde adwamane afa sikani brɛ ɛda aduro sokɔ afa ebe wiase no sikani brɛ nti ebeme wakɔbɔ abrabo bi ebeme watu anamon bi a ebe wiase no nsunsanso a ɛde bɛba no wobɛtena se aka sɛ a mehunu yanka metena me baabi menya nkɔyɛ ade we kura no na me hotɔ me wan hwe ya betu anamon bi anamon na obetuo no sika no bɛba no insura no bɛba no animonya no bɛba no na wo kura no untumi nibi na nie nti akọ se okope sika no won saka sika no nso untumi nibi o dwen wo yire ne wo ma ho o dwen wo kuru ne wo ma ho die na menya de agya wo mo ene nti wakọ aduro bi so nyame aye wadom anabo nsam na aye wadom o usika aba nanso sika no ho mra ne se emfa bi nto aduane ma wo yire ni nyansa be ne wo saade we mu sika no ho mra ne se afibia wodo baba ko bebo abebo afode o yire ne wo manti a wo ko se wo kwa ko pesa sika yi sika na ba na ho niema ho asede o yire ntimi nibi afibia se sa sika ntu ku baba ko na nde wo koye ena ye ana wanko no ena eye mepesa wo te ase se abrabo ye bone ntobo ase ye bone de ya ho den betumi se ukunu betumi abo wakonhoma 5 cedis a ye 5 cedis ne ho aduane ukunu betumi abo wakonhoma 20 cedis a ye 20 cedis ho aduane enka se efie na yetim obi kuru timbo na konhoma 100 cedis enti ye compulsory by force o se ukunu ebo wakonhoma 100 cedis wo bra unimpefe se ukunu ntimi mo wakonhoma 100 cedis mede yamfanto ho. Life is a test. Life is full of temptations. Abrabo ye social na abrabo mu en social bebre ene wom wan huna abrabo hu nyansa obekwa akoye dia enye oba na wani abre mepe opesa odo oba ne siye nti wan hunu hu nyansa obekwa akobọ kro no akoto oman mra ebekwa akowie wa fiase oba no a oye ese kopa bibia beboa no ada ye do kwa fiase a na ohya ase ware be man foforo sei na abraboti o enti tobo ase e wa abrabo ho sia abrabo ho nyansa wate ye pe abrabo mu nyansa ansa na ya pesika so onya abrabo mu nyansa no na be kire okwan a ubenya sika e de abo ubra enti enya wadwen se no obi e kwa akansie enya wadwen se wo no obi a pere bibi bo wabra bo sade a wa hoden betim. Life deals with patience. Abutre enura na me ka kire se papa bi wo mi kure friend papa Paul o se abutre ye eye nokre eja Paul me chiao abutre yo abutre ye papa se onya abutre a ne ebeba wo nsam no eso che ne awahwe de nya abrabo ho abutre nya abrabo mu ntobo ase. Life is about time and season. Abrabo ye emre ene na ebere bi wo ho a
ubedi ahokyere ebre bi beba ubesere ubenya ahoto saa na abrabote se wanti asese wanhu ni se ya enema ebekwa atia wo bre beso o mempere ensan wo bre ho anya saa ebre asasa wo bre aduro na wani gye wo bre no emu no na abrabo akwa atia saa bre kora no eba wankasa kora no ebia untumi ennibe anopei sei na mepesa wote asese wo bre beso enti nya abotere wa ma abrabo wo bre beso enti nya otwen ma abrabo wo bre beso enti tobo ase mekane saa na menkase wo bre banti no tenase na fa wonsa hye odamre fam enye saa na meka ne amepesa wo hunu ni se bo wo ho so na mom bon ne kwan eye kwan pa dia onyame agye atomo dia oman no mra agye atomo saa kwan no ena fa so fa bo wo bra anopei obadwema betie me ntetekwa obeya asoden ewa asemi ho na obenyamu asotwe efise onitifo ohunu amane ebeba o na ode ne ho kohunta ndi anopei medie metufo se ye onitifo ewo amane a ebeba eho na fa ohunta sesia na nyanto bwase ma abrabo sesia na nya otwen ma abrabo sesia na wanko amane bia mu anopei munua bema Owoahene Acheampong ena mede eye afutusema edikan ede ebrewo na yaye eno awie no ntantem so ano yanhwe da ubomu ensam ahodo bia obroni beka se trend na ye mumu ade kakra ansana yafa dwumadi a aka enyina. Government institutions ordered to submit staff record added to payroll since December 7. We ye krata yewra Julius Debra na atweraba. O say eye aban nyuma nyina efiri 7 December eba wo ma ye de wo ma ba be kan adwumayefo ho wo adwuma bia mu no yemfa wo mu din emra say be ya ebetumi ahwe na ehon kratasem no yetumi akoso. Payroll cleanup in full swing as chief of staff issues directive. And also asem krona meka ye no a President Mahama justifies absence of an information ministry under his government. President Mahama wachechiremu nie ntia information ministry no wetwam ewo na mamuo emu eno ewo ho enom. Increase betting tax to make it effective. GNCCI boss GNCCI penny odano ena ekasei wose betting tax na mampani se obetwam ono mane ntwam na ebeye mumu a wontom emane nye kese se ebeya ebetume ama sikapudu efiri hoba no yebetumi de ayo biribi aboa oman ne emumabunu ama atume akonkan eno ewo ha enom. Parliament approves 4th batch of ministers nominated by President Mahama. Emra shebedafo womo agye aswafo a omampani Mahama ebo womu din no womo etoso emprenan yagye womo atom ewo ha enom yebeba na yaba bedomu suko ahwe emu ensem. Galamsey, we will enforce mining rules. Eastern Regional Minister designate. Oswafo a oko eye apuye mantamu akwa ye adwuma se mantam no soafo wode atodwa ese ade a Galamsey no wobebo emra ewo ho no ye be yire mu tan se be ya mra mu be ye den na ye de akon de atia eye Galamsey a ese yensuo yensase ene odoma nkoma bobre no ye de atia. UTAG 2TAG leadership present key challenges facing higher education to Vice President. Achechirefo ochirade ewo Acheampong emu. Eni achechirefo a ochirade ewo colleges of education emu. Anase technical universities no mu. Womo aka bom enema eha adechire ne adesua ewo eye Acheampong ahodo mu no.
wɔn akurukyiri ne nyinaa agu nkrataa so ɛde akɔakɔma ɔman panin abɛdi akyire sɛ wɔn dwene ɔman ho a na wɔn aka ɛno ɛde aka ho. US judge blocks Trump's birthright citizenship order. America mampani Donald Trump ɛna ɔyɛ sɛ birthright no watwam na ɔsɛ court bi a ɛwɔ US sɛ ɔntwɛn so ansa ɛno no ɛyɛ asɛm baako a ɛba enti sɛ bi a yɛwo akwadaa biara wɔ America asase so a ɔyɛ Ghana ni ɛno ɔyɛ America ni no na Trump sɛ watwam wonya America ni wonya America woyɛ bibi ni ufiri kurom woba bɛwo America woba no ontumi nyɛ ɛhoni no court sɛ ɔntwɛn so ansa ɛno ɛyɛ amanebɔ a ɛda ɛkwan emu ɛwɔ hɔ ɛnom ne nyinaa ɛyɛ nsɛm a anɔpɛyi ɛdi akɔtene ɛwɔ myjoyonline.com ɛhɔ ɛna ubehunu yɛmfa anɔpɛyi nkae bɔsɛm yɛbɛsɛ yamba sisi a yɛba yɛde de aka nyinaa. Oba penny matter sapoma in say amoma with infinchia eduokunum. Adechia memeda ye katenechi ewo a yiyo mu no na pa na odampam ewo Nkoranza .4 Better Prayer Ministry aboboa no pe ayire so nondu na ye manaso akokra no efridu mienu kosi no nsia ye yiyo ye Adea Akye Abia na oye Pentecost ni Kisima Central na adechia kwasi ebekwa akoda nyame ase ansa na busan asa tenase edadwoda ewo busan no fie Nkoranza .4 Kisima Pentecost asafo no emu penimfo ne asafo mma titiri wasofo asi edubudu wone abusan panin Kofi Agye ono anso ne nyinase hene na kwabena kuma ekane nyinase hene opanin Kwasi Asante Roman kuma opanin Kwame Tano osasima opanin ya Adako yefe na America man Roman kuma yura bafo nkroma we retired educationist Nkoranza no tie oba panin fi akyerema dade ase hima asasima antia adwumo sasima no wo oba panin ya akonadu wone nnuanoma ne mmema wo sasima ne Roman kuma laji foko okranka yura tabiri we retired educationist ura brubi yura duke yenene seli Tano boase no wo opanin amofo wasunkwa yura ususachire kane fi ura bank manager Nkoranza manager kosena shedi opanin kwa mbafo driver sasima no tie yura kwa mkodom forestry department no de nejuma Nkoranza yura kojoje oya penso so for sapfo mensa Assemblies of God techimai kwa benefa oboama abrabo ahen wasasima ya onyako wone ama yeboa wonyina asasima na woromwo efiefo fie ni nuanom oduma kuma ya wusu ewo seku abnado bia asasima no wote ejanu ye na Kwasi apiedu oyankonta bosonfo ekira kwan okwasi nana kuruwa mpem otoso mienu yebo abenhema nana damoami otoso mienu yebo abenhene ekuya kunedu otomba yire won Nkoranza onni nuanom a ewo amomma ne Ewura Asante enuanom ma ne mmema Ewura JK Amoa o retired educationist .4 no tie Nkoranza opanin kwabena akon Nkoranza de hyeman Kofi Bobo o checherere sana kwadwowi afwo kumase ekwasifa obusua kwaku apia oboase no tie osa frempon won kran opanin atakwasi ne nuanom Kwasi opanin ya wapia checherere ene nekira kwan wo yenene city J oba penny amakwa afoa Nkoranza estate na wote maame amabrenya obusua akuya pra adehyeman Nkoranza na wote maame amakwa agya oboama antipat wachecherere maame amasewa osankore maame amakwa yi tanko eno wo atapeni we New Town kakra wo Cape Coast
Kojo Wiafe o Kumase opani kwasifa busua ekwenya akọ opama ade o kansere maame akosia doma wo Kumase oni di adeni emma no ese wa George na Italy no wo woni amochas onyina wo Italy ekwasia je driver ni Techiman Adu Gabriel yefra no on the 0.4 on the kafra na shedin due ne wona adwa kunadu wo Kumase kwakwentwe ne se kerenke 0.4 hwa no wo Agata Amobia yenisab na nyamecha obusua Emmanuel Dujemfi 0.4 Maka Dujemfi obusua ya wodru asankragwa no wo ya kunadu Cote d'Ivoire amamansan wosafi afiate wia wotebusua ayiwa osenya sana kwabena atwumasi ewo busua ama nyamecha wadumasa bafuwa Holland adwo chan wokwasi abramage London no wo ya fie mu asem ewosafi abna Charlotte Kumase edakuma chechere no wo ya wamo woni nuanu obusua kofin konta obusua opon Jobu Kentampo Maxwell Asante J woni nuanom Nkoranza New Town akuya sapoma busua na wonyina wo woni akuya sewa ya wo subin dunkwa woni nuanom wonyina ye manananoma Rebecca Hagan wo kasoa Ado Foster Hagan konfano chance peti no ye adwuma Kumase Ado Gideon wo Nkoranza Onera Jamia o Italy Afia won Kran Florence on Nkoranza sewa Lodina wonyinase Comfort Audrey wonyinase sana Obed Sapon wo Kumase Jesse Kunadu on Kran Akosia Nancy Akosia Selina na kira kwan wo Bonte Sapon Desmond Ruben Amwa o Techiman Charles Bompon wono so ye na nkaso no bia o busua Kwame Alex ne nuanom ai wodumasa Kwabena Vasco Eda Adujemfi wonyina na abusua aka akire se wono de hye wade nyina oba peni mata sapoma na efre na amoma ba mo wood ne saka no na nyame de che wochana memini wodne tumpam won Nkoranza 0.4 Better Prayer Ministry anim ho a eno achi wo mo be ye de akatanachi memene dan ne kwasiada na ansa na ombekọ na ase asore kwasiada o Pentecost kisima eno achi abusua betena se edadwoada ewo abusua no efi adehye ne nhye no nso na wono meja abusua afi ekwasi azaya yenene se ofa sino wono so ba mo de nsa kana sada nyame de cha memene da na ye katenachi ewo yiyomu Nkoranza Central Mosque ho a Community Center enchempe friduminu kwese no nsia ebebo wotonsa frɛ adofo ne agyamfo se ye meka wo ho eda kwasi da abusua ne tenase ewo kwase abusua no efi ewura kwasi donko wona de nsa ehye nka boyase edema abusua no kodidi wo Perfect Kitchen hyeno ne nuane no ayi ne de wonfa emesom ahoho no ewo waja nhye Nkoranza techima kwa so na mum sakura no fiisi receipt nom ene ne aka na apeso hunu na atua Bojebo Ventures oye agent ma banks ne nyina ND's office ne hwe ni mu ewo Nkoranza yede okofa kase ebo no na mum Tony Deco wono na trend pa ewo decoration num ya na washa na nso no pai hwe na kira kwan ewo Nkoranza estate hwa city cottage nhwe ni mu eho na tenaye afi center of knowledge no Kwabis educational complex say science general arts business and say home economics ehwa na wose wode adesua no efa na ntare mpaboa eche de ya customize umfoni bubum udinum ana t-shirt printing na one collection Nkoranza runabout no so anu pay wo mo ene kan ye ho a ye de enka bono ebre wo na na efiada ade akyen bia ensem ewo apono so pa enkoba bia mo afidie no na oji gold no na ye de bi enya sika e de bo man hu ebra na ekoba se etututuo ekoso wo de esiye no timamufo no dodo no a enso ehwere wo mo enkwa sabere akwa edeja e wo boase ama boase so ataidin se de okopo so brada ebo no entimi emo aso kyene no eno na wasurukokroko ama nwekuo no so ayensam twrofo enhia mudie ewo wa bank siem ewo enkran na wasem a wo kan nyina ene se dia ba nyina no wo de sobo ebebo NDC amanyoku no sanse abra yeto aba adi wieye no
Basabasa ne sakasaka NDC enkrofo bi eyeye no na wo so mampani eso ekasatia na wo ye hwebuada na hwebuada wo ye no na akoye nkoda no da waye wa adwene se he obetwa fa Ghana mra so no so aye de ope dwumadie wo nyina akoso e wo Salam down MPP amanyuku no na ode ensiamudi enso ehyehyehye so Richard Ahiagba ono ena National Communication Director Emma Wosurukokuruku amanyuku no wa bra ode nsem wo nyina edadi no yenko TV Adea dance say when we win na so NDC for ofani nyina no mu etiti yoma basa ye form some back coalition ma ba ko jina obo say be Adea na fe de mo de o tax aba na ma fo ko kwatu branch bi a mo ko ni and then say amano appointment wali obo ka down young man no be to don't action that make lawlessness, complete recklessness. And we take Ghana a bad winning election. You know, you may cool now, and I have been now to another winning. What we have to be and also Ghana and pray. But only Sabasayoli and CSR to see who be uncommonly. Let Papa John the man, Mamma, no, I have okay. The party penny fire full tea, and I did course. And you man tell party mono abeto wansi so wade omo party na aba enti yo me bi o metu ya o ma ya osi mo pe mi fan ka be enti aba be yesu baya abeda omo so mo so ya aba bi me bia no ma ko trash omo so Ahiagba ono ena eye communication director Emma Wosurukokuruku no Ghana ha nyina no na asema wo ka nyina ne se ya to abawie ye nyoma esi ye no na ewo se o mampani kasafa ho e kire ne nkoda na ne mamua no na so ko ye hwebuada eno ena di o mutrim dem se o betumi atwi na o maye de o pebia ewo o mam ha ye to akase ne so emfa mamo ya da so emopo ano de na anwemu a ene ye da so wo na wo ma bia ne mpuntuo eye nwumasua said ye beya ye benya mintini ene atwetwe wuro adokotafo anesefo aloyafo ne asojafo ne posifo said ye beya o me betumi afa ne ntampa ede afra na ne nyina kanfu ano age so sua ngoma ansa na saada yesu nyina abam eno ti se uduru obo asese abre ya se ye bia suku yi no akwakwa ye hu abowo mo na abowo mo ne se wanhwe na nipa bonfo bi kura akwa nkoda ibone eno na wofo nso amadwe so mo man nkoda yi nko suku yi akoya asem foforo akwa kokoto boase pa eno na district director ma education service no ewo boase east Mr. Akwabra Usun Ketia ato awofo anim se adwobre o omo yam anhyehye wo mo na epokura no enhyehye ankaza agukwamu a ode bebo atichafo nkoda yi ho ban ene agapade nyina ho ban ewo suku mu eno tima awofo yam nhyehyhe wo mo na bambo emu bayire pampe se de beya ekoda isu ebetumi abesu nwoma BBC sa na nkora report kwaya na isru kakra ene no ye tumi ye number no to the fullest level the ye no ba mi ni se nkora na ni awofo nyina hu se ya sa ba school ye koye ni mechna ne juada ready ya bitnya ya ma nkora ni nyina tinya report ba oba obwati isu mu empesiano so a we kura ensi na teacher no ewo eniema omo ye buase adikeni adikya bekoni nimpa anopa there was a static class 7 but if you go to first one no for read and teacher for no you kapre bakora ensi ya be you gusu aye kase sa 1 hour reading time number of periods I lose you ni na for the week so at least this way you use sa 1 hour reading time and there India abwa emane affecting kwada for na we Kwabra Usun Ketia ono ena waboase east yi wada enwomasua ano na asemu a okaye ena yekutie ye no se wo manfo ebekaye a ebre bia atwamu 2024 mu ho baabi ana se edate no ena ayira me kakra esamtroni ayefra no Ahmed Swale nipa bonfo bi koje ne nkwa yaya na Ahmed no na wone anas aremeya anase ena eye adwuma na wonka bi hyem ewo popuni mantem kropon kran wabra wone na busuafo edi nkomo ewo ne fie ena nipa bonfo bi ankasa eko shutu no na omu shutu no sabre no
Amesuale Adea bay ena efiri mu aba eno na ensaptrofo nka bomuku ani abre no mani abre se krodom se efiti sa abre no ebesi sa abre no Ahmed Suale ni wo no yente ho hwe aposifo hwehwemu a wo ye yente ho hwe nipa bonfo no yenche ba akokora eno ena akwa yensam foforo bi a ensaptrofo se omo ente ase eno ti so omo ente ase de a na ni amrepa esemu no omo ade kwan akwakodan community court of justice ewo ECOWAS amanyuko nim na sade be ya enwoma nso emu ebeda ho fan efiri se oman se wan hweye na ma obi jo nkwa firi wunsam na ne obekọ samandeja enya asem ketu akora eno ti 2019 ena asem we esiye 2025 sabri yente hwe yanchi obia ede be na Ghana police eye. Unfortunate and indeed disappointing that 6 years after the murder of Ahmed Suale, no arrest has been made. What is even more disheartening is the lackadaisical police investigations into the matter. You may recall the shocking disclosure made by the former Attorney General and Minister of Justice, Godfred Yabu-Adame, in February 2024, that his office had not received from police any docket fit for prosecution or action on the murder of Ahmed Suale. The GJ has decided to take some decisive steps to resolve the matter, including seeking redress in international forums. The steps we refuse to take include, but not limited to, the following. First, we are giving the Ghana Police Service up to the end of March 2025 to come out with concrete on the investigation, arrest and prosecution of suspects in the murder case. We urge the Inspector General of Police, IGP, and the CID boss, the Attorney General, Minister of Justice, and the President to take keen interest in this case. We kasa yekote Abed Kwamana Dumfo ono ena ye president ye Emma Ghana GE ono ene ena yekote ye no na fotosanfo Emma wo main ye sese atoforsen sabri na asem nyina wo ka nyina ne se hwe Ghana sika sem waba na ba waba no wonfa Ghana sika sem eni agorokora wo baba bekunu ho na ku a wo kunu ho no se wo behwe Ghana sika sem so ama Ghana fa ne ntampa ade afura ewo sika sem na oman ye woro ye ho a ye hu yasere ye woro ye ho so a ye pe ye ho ewo sika sem eno ti ba waba no nyese bia wo baba bedi agro debi efiri se sika sem ho akwatwe ewo mam eno ti kakra aka wo mu a ye de babo oman ho bra no enye se odi bedi agro oba bekunu ho no aye adwuma. It was the result of hard work, perseverance, and the unity of the 137 gallant NDC members of Parliament. As I transition from this leadership role to the Ministry of Finance, Right Honourable Speaker, I embrace this path with humility and resolve. I will continue to rely on the support of all colleagues in this House as we work together for the good of our country. Mr. Speaker, as a former leader of this House, I assure you, Right Honourable Speaker, that neither you nor your members nor the staff of Parliament will ever be far away from my thoughts. Mr. Speaker, the institution of Parliament and its concerns will always remain a priority. In my capacity as Minister of Finance, I pledge to work tirelessly for the people of Ghana, ensuring that the needs and aspirations of the people of Ghana remains at the forefront of our agenda. Fotosanfo Emma Oman Castle atoforsen ne ena yekotie ye oso ba beku no ho no abadwuma e de ama oman so bi eku ne ho no de ayadwuma ama oman ya ko oman me ogidie kese pa se ke be fa ye ntampa e de afra wosikasemu ama sika ato apeno enyina nso agina ye to akase ne so na ye de amamo a Castle atoforsen ohwa said the Parliament esikoye embrache bedwafie ye no ono enana ye majority leader ansa na ye beko akwakoto aba no na sede enwoma esiko ye no wahwiri ekọ nanim a wokọ ne se wokọ no akwahwe Ghana sika sem so ne sayonti no
Embrase bedwani ma de hye wo boko central Mahama Ayarega wono ena sabre okọ no akọ di majority caucus no animu na asem a wo kan nyina ne se wo mfa mbrase bedwafo no madwafie no anyi agoro wono so ekuku no ho ne wa ye adwuma sesi a no obi a bepa no bia no wo yi ne yam so be ye adwuma e de aboa wo man eno nti de bekoso mbrase bedwafie bia no sabre no Mahama Ayarega se o mfa na adwuma anyi agoro kra. In this background, Mr. Speaker, the National Executive Council of the Great NDC, the Majority Caucus, have designated the following honorable members as the new leaders of the Majority Caucus. The Honorable Mahama Ayarega, the MP for Boko Central, as our Majority Leader. The Honorable George Kweku Rekit-Hagan, Member of Parliament for Cape Coast South constituency, as our Deputy Majority Leader. The Honorable Roxanne Nelson Kwame Echi Afiamepo, the MP for Saudai, as our Chief Whip. Honorable Comfort Oyo Ujo, MP for Adea constituency, our First Deputy Majority Whip. And Honorable Richard Acheampong, MP for Bia East constituency. Kasa atoforsen na wo church esembi no na no achirei na Mahama Ayarega ya didibre ma no wogiye osomu so obetumi ayo no na asem o kan ye eye obi ade na ye obi ahodwini se obehwe na nkabomu akoso e wo mbrahye bedwafie. My main agenda in this house is to pursue the manifesto and program of His Excellency President John Dramani Mahama, a manifesto and a commitment that has received the overwhelming support and vote of Ghanaians. Mr. Speaker, we will do this by passing good laws that seek to further those commitments, and we will use our various committees and our oversight responsibilities to ensure that the institutions of governance work for the people of Ghana. Majority leader ewo mrahye bedwafie Mahama Ayarega na yekutie ye no yeto akase ne so na Northern Region Minister designate Ali Adolf John na asem a wo kan nyina ne se wo abra yetoto na no se empempi no ya na amanfo bobayi dodo na bayi amanfo ebo no eduru ba bia edi hu atufie amfa hu enso antufie a edi wotan ba efri se Ghana baburu bia brabo anko ya uzu se bayi na eyo no eno na wo ka se ese di amanfo ebo bayi no obehwe na sembra bi wo na se batuma ya adwuma na wo na wo bobayi na mfo ya amanfo a omakoma ento wo muyem na ye bo mu bayi no ye behwe na ya cheche won re. It is very true that some areas in the northern region have these witchcraft issues still going on. They have opened centers at various places. At least I know of Nani area. I know of Nani, that is the Yendi district. I also know of Kuku in the Namumba North District, that's Bimbala area. And I've heard of some also in other regions, but I'm more concerned about my region. Mr. Chairman, most of our very old, the aged, are often accused of witchcrafts. Eno Ali Adolf ono ena ekasafa baye hono Northern Regional Minister designate ne ena yekutie ye no wosruko groko amanyokuo no yeto aba odintwo poto na se wawe kura no a eno nkire se wo man hu asem untumi ka bi efise okomrahye bedwafie a wade hye ewo ho a yehwe ne atoto mra ne age mra tum se de o man ebetumi akonkan na wa bank siem our salam down MPP amanyoku no office kese ho na ewo na nhyiamudi a wokodi ye no na asema wo kan nyina ne se aposifo behwe na waye won totoye na waye won hwehwemu eyie
na enko nkoba se woni aban no ebedi kasubom na ne se obesuru aban no se okota aban na chi o na ade aban no beye bia no na wa yehwebu ada da bi okoye sa ade a na woni timamufo so ani ne yie we nyina akoso wa bra wasurukokroko amanyokuo no kohyia mu na odi esa enkomo no na communication director ema wasurukokroko no Ghana ha nyina ahiagba ena de sa nseboyi atudwa to conduct its investigations and ensure justice is served expeditiously. We also want to warn the police not to engage in any backroom deals with the John Mahama administration to shield anyone in this matter. We need to emphasize that point because from every evidence we have discussed with you here, the responsibility for this unfortunate passing or slaughter of our fellow Ghanaians who are members of the NDC in Owoahene on the 19th of January 2025 is as a result of the negligence of the NDC. Any aye koshie National Communication Director Richard Ahiagba ono ekasa edema osukukuruku amanyuku no 21st keneke yesiatika expert odofo siatika yade no yeyi papa esusisi fausire mu na akokoma kosi unase intim yade atwudwim ano oden pa 21st kenese menka ncho se yade bibire bia da obetu ase na wode amawo eno ntifa beda no ebibiduru so eno odi tu yade ase kumasi ahwa overseas no wo Ghana waheta ha ba bia 15 branches anya asem ketwa otu yade ase pa 0540311311 0540311311 or for risk scan your decoder we said you betumi anya sompa no bi ahwe na watie na programs e free anopa ekosi na nwumire dia nyina no obenya bi atie ni nyina ne se siesie eketua bi ekoso ewo decoder no so enunti eduru ba bi a faako a wo pesompa na ya na wo bre pa na bre no ne pesa wo sotie eso tede a pemamu ano no risk scan ma wo se de be ya enwoma be konkan na ne one ne da e be ko umia one no ene sompa osenye mini eno na ye ka cho se risk scan it sompa be ma wakatua papa aha na bre be ma ye de anopa no nsia kase no asie samufo eye asante ye bo Benedict oye elder SDA ni Kuku Veronica Jando de Kuku woman mi sister pa oye Romani sana oko newsroom so a SD for so ewo ya Grace akosua somu minima so dia oko oye Pentecost ni obi e bompa ye said e be ya bibia be konkan afi 2025 ntinam dia so de tudwa no oko MC so a Azuka o Nigeria ni nefa enso eye Ghana ni kufrubu mpa bema ofosu aboaje mi Romani menam de kase ebre one anopai me mamu nyina mu anitia adena yeso de akọ Owoahene Yadubuache senior legend no die waguo no eno na wutwa sompa Hello, Kofi. Mabedon Nkoranza. Na maye wa kashe wo me hunyina sa. Onu ya mani abre. Niska. Me ya mani senka bedura na nka ma Fidelity Bank. Na makoyi cash kakra to me ho. Na nka ma send this cash so kakra ma kosua. Enso me baye Fidelity Bank. Ebi ni ha. Mo mama ne zumi rubber bia yesi cash ni ho. Oh, se wo senka o frementem. Hwe, mama ncho. Bisa se ope Bojibo Ventures. Bodien. Bojibo Ventures. E honko a. Ene ye sika. Esan send sika dodo bia ope. Oh yes, mobile money dear network bia. Ubo number na nedem oton Richard Cars, and SIM Cars, or your transfer, and also register SIM Cars, network bia. Hey, oye we nyina. She, ne yesima wie, Bojibo nko and a Fidelity Bank, and Eco Bank agent, or Nkoranza. Se ubia account, or send you obisika, and answer uko jiska ede through Eco Bank, and answer Fidelity Bank account mono. Bojibo Ventures. And fang one bank ya, obi save, ubet nya send this car mano. Our Bojibo Ventures. Oh wow. Yeswe no so ye juma. Nkoranza Bojibo Ventures e wedding class. E dwabo nsan no chepe. Me da se menua. Fra Bojibo Ventures. E was 0248 089 463. Bojibo Ventures.
we nso massage best farmer ni biem na amanfo nte ase de ntia da bia me no baye so from na so abibra na mete so dodo na se ba na mo aye nsusumu a memwa na se dore na onyini from me secret ni nyina ni akuafo nyina ntie no ntie na sopamu no matimi agye abasobodie yi bi Vital 05 ena me didi me kua adwuma nyina na Vital 05 eye nuane nuru a ebo asase ebo anobaye na bo ma okua ne nya sikantem enim defo ye hwehwemu ahunu se Vital 05 eye nuane nuru bi a ebo asase na dane asase ani ebo nuane hini eni nuane ankasa ho ban secret ni nyina ni enti okua ni a wo ye mo a unhu so omo ane nyini from wo a wo do atosode a enche na ewu ana wo ye kokofo tutumrika na kwahwehwe Vital 05 achira kwan bogo so ne nchua so Yankopa Agrochemicals Philobed Agrochemicals Sofomame ana Israel Sase Ventures Pristia All is Well Agrochemicals Akuafonti ena Hawa Agrochemicals Bodia Dumping Peacemaker Abraham Ofori Agrochemicals Dunkwa Onofe Manso Amanfi Israel Sase Ventures Asankregwa ene Imported Monko Jaisaye Agrochemicals Vital 05 edupay to be honorable and to boss yakunwo wo suano eja se nchen wa yerede Alpha Omega Nkoranza Old Market Francis Terry Agrochemicals ne nkraba tabia eben wo nsabeka edupay Vital 05 for ahoman so 0243852751 ana 0242263780 and 0241531526 Kaise Divine Winners and NKO Agrochemicals and Akofo Vital 05 abase ekuani obedi dipeche Vital 05 and no buy mojedru ehwehwemu mapa abeda di se wuyi yade bi te se diabetes ene mojabroso efiri ho a saa yare ye didi so yi yare a haga na fo adwen pa sisi yade ayamtim ena koko yare a se bawo so a woni anika ene anije wa brabom na 3A co capsules no ya heda to ye boase ene ya yese sa wonum aduro no a koko na fifiri wo yam afifiri wo herefa ebeyi afiri ho menim sabre baabi a wo ya wo temenka ena menim onipa bi a koko ha no ena menim baabi a koko no adi wakoduru anika samo hinta samo sabre ya wo temenkan medema wo no se edin no 3A co capsules ya koko master mesra utie na sha no nso babia ya wo wagana hase no gia number yi na frɛ yen 0546 107 107 0546 107 107 0546 107 107 3A co capsules adroi ya koko master yi mu amu watachiman ene ne mpatamu mfomani nkyerɛ efa fodwo ena afen so Gordon amankwa ho ebiemu nso Nkoranza ene ne mpatamu Africa Herba Evelyn Amekwa Pharmacy ya ene Black Man Washing Bay no edi nhwani mu ahofadie Herba Emos Efa Chemical ena abibidro depo
na isi nkanka hene abibire mu ha asoye etumi dia bibiduro kasa yade ma yade bo birim dwane eye Obo Herbal and Medical Research Center Obo Herbal for no de wono be expert cardiovascular diseases onipa yakoma eda emu no ene duro ben a eboa temoja ma nipa kwa no nyina no eno ne cardiovascular no na Ghana hanso de Obo Herbal ene ye expert in cardiovascular diseases eno nti wuti yade a ayeko ankoro no na wonso wonante kakra bi na wabre na afi wakoma no ebo peri de bia wo de omoja broso no kosoro bia wonso wonan no wasre etimi tutu ne toda yesisirisi dawodi ananse ache woyam timi hyew enso na bibiansie afei wo bo ene wo konji etimi twe wo man me kire wo se woni padua no ba bia ntini ne moja fa bia de akunini na wo ma bibiduro kasa mamu yade nyina adwane ene Obo Herbal se wo hu akira kwai e wo sunwa ne krodua mu ha wo behu ye wo Zinco Road ye ben Divine Junction ye Immigration Information Center ene di hwani mu Accra ye wo kasoa Tachiman ana Nkoranza nso Obo Herbal asoye ni bi wo ho wo benye enupa bi wo Green Light Pharmacy Mosaic Pharmacy Adea Herbal Odumase ana ba bia to no bia frey wo 0245 700 248 ana 0249 761 508 Obo Herbal abibiduro kasa Sompanie enyumunie, sompanie kafia bonie, sompanie osompapanie, sompanie radio nie. Yabo yaba sompa. Die waguo no eno na wutwa sompa. na anope sore kekan ho na pebiribi eyo if you say sika ewo wuram nti na anope pebiribi yo mentena sia kwa na nyame beboa wo nyame behira wo ama wade nyina aye enkoso yeko Sompa TV abusuafo yakwa asan aba yekofa anopa no nsia kasebo edebrel baabi a yaduri ye nkomodie baabi a yaduri eye nkuta ho yebedidi nkuta ho saa ama enema atume akọ enkan ewo eho enom enti anope of apam atena se ewo ha enche mekọ ne nchen nsama ahodo a edi akotene dawubo ene enwuma ahodo emu no yebedi ho komo majority a change wo leadership ewo parliament enam ministerial appointment bi abanti Oma ye changes in leadership yebedi mu nkomo sanso ena sadam di kan ye no President Mahama enam chief of staff so the krata aba bontin say institutions ahodo e wo man yi mu
wɔn for wɔn payroll emranti payroll audit ba bɛhyɛ aseɛ ansana yɛtuaka ɛno nso yɛade a ɛwɔ ha ɛdɔm kuma ɛwɔ mmarahyɛ bɛtwa mu minority no nso kasa wɔn sɛ abatoɔ akyi ntawantawa a esisi yɛ no wɔn hwɛ sɛ nka aban bɛyɔ ho ebiribi and that question has been questioned baako a run through all the appointees na akɔ vetting na wɔn bisa question no bi a na appointment committee chairman fa nyansakware bi na wabɔ ato agu wɔma wɔn nyia no ɛne ne keka minority for ayɛ ho press conference press conference no mu wɔn raise issues ɛwɔ ɛho yɛbɛba na yaba bedi mu nkɔmɔ of course ɛnɛ ɛyɛ Friday morning and ɛyɛ Friday special unim dada sɛ when it is Friday a ɛyɛ bere a yɛnya adagye yi si hɔ ɛde nkɔmɔ na nɛ asɛm a ɛda dwa so ɛnie te sɛ ɛyɛ nkɔmɔ bi a ɛyɛ marriage threatening discussion marriage threatening discussion asɛm a ɛda bama so nie ɔbaa ɔne ne kunu ɛna teɛ bronya etwa mu na anu yɛi ɛna ne kunu ba fie na ababaawa bi di n'akyi ababaawa na odi n'akyi na ne kunu bɛka kyerɛ ne sɛ o n'abusuafoɔ no ebia na saa ne busua ne deɛ ne yere no ennim no ɛna ɔbaa sɛ ɔba bɛdi bronya wɔ wɔn nkyɛn bronya die no amu na sɛ ɔbaa no deɛ fa ne sɛ n'akuma ana ɔfa ne sɛ ne kunu nua enti ɔsom ɔbaa na ne kunu de n'aba no ɔso no pɛpɛɛpɛ te sɛ ɔbɛyɛ ama n'akuma ɛwɔ hɔ ɔno no tim didi ɔno no tena ase bɔ nkɔmɔ ɔno no tena ase yɛ bibia kama dakoro ɛna bɛɛma no mpana na ɔde n'aba fie sɛ ne ɔfa aseɛ ɛno ɔyɛ call afre na damfo bi abɔ na maneɛ sɛ hwɛ ɔbaa na mbɛto no de sɛbe wagimi o ɔsom me te sɛ no onim sɛ ne kora ne me ɛna ɔsom me saa ɔbaa no a ɔyɛ baa warefo a ne kunu de ne mpana aba fie sɛ ne ɔfa aseɛ na ɔno so nim sɛ ne ɔfa aseɛ nti ɔsom no nea naso ate ɛwɔ telephone so nkɔmɔ a ɔbaa no edie enie sese ɔbaa no wabɔ asesa na dwuma yɛ ne hee obisa sɛ ɔnyɛ den wɔ saa asɛm wei ho ɔmpam akwadaa no abaayewa no mfiri fie hɔ ɔmmisa ne kunu ana onya ya wadeɛ ɛmfa ɛnkɔ saa nsɛm wei nyinaa ne nam ɔbaa no ti ne n'adwene mu enti anɔpɛ ɔde adan yɛn anɔpɛ yɛdi nkɔmɔ na wadeɛ dansaneɛ mu awadeɛ no yɛ agu ehihim awadeɛ no nan baako atu baako na aka esi hɔ no koraa no esi ne kokromoti ano ɛna mframa ɛho no sɛ ya ko benku na abanifa ko benku na abanifa onya ya wadeɛ ana ɔnyɛ den ɔmpam ababaawa no firifie hɔ ana ɔnyɛ den ɔmfa mpem ne kunu anim pi sɛ saa wo mempana wo mpana na ade na betena fie ha ama me som no na de abɛɛma na ayɛ no ɛyɛ tirimɔden ɛyɛ awudie ɛyɛ suban pɛn ɛna bɛɛma no wada na di ɛde akyerɛ ne yere saai ne nyinaa ɛyɛ nkɔmɔ a ɛne nam ɔbaa na dwene mu ɔbaa no sese wabɔ nyenye ɔgye ne ho baabi a ɛnye ɔtena ntena bi ko ababaawa ne da so te fie hɔ yɛdi bronya wie nyinaa ɔnya nkɔɔyɛ ɔda so wɔ hɔ ɛnom entie sɛ ɔse ohunu kwan a ɔmfa asɛm yi ɛmfa so wo a nka wobɛyɛ den wo ne ɔbaa na nka wobɛyɛ den anamon bɛ na ɔbaa no ntuo na asondwe ɛbɛba na wadeɛ emu we nyinaa ɛyɛ nkɔmɔ a anɔpɛ ɛda pono so a yɛde ɛbrɛwɔ just to remind you ɛnso sɛ anɔpɛ abadwafo no nyinaa bɛtena ase yɛbɛsɔ yɛadwene apart from that no yɛbɛdi nkɔmɔ ahodoɔ ɛwɔ dwumadie ɛso yɛbɛfa tip off ɛnso ɛde abrɛ this Sunday matches wɔ hɔ ana matches ni hɔ ni nyinaa coming up ɛwɔ tip off mu no wobɛte na wahunu na wahwɛ ni nyinaa emu nsɛm sɛ ɛbɛyɛ a bibia ebetumi akɔ animu this is why adeɛ kye anopa bi a ɛwɔ sɛ ɔde afidie to ha ifi sɛ on this platform we put Ghana first, on this platform we put Nkoranza first, on this platform we talk things that are nation changing. And unti anopa bi a ɛyɛ a wone yɛ ne eni nkɔmɔ ifi sɛ aha
ena ensempa no ye ka no ewo ema wotibie over maje na apom to saying Yehowa de amaye right all too soon yewra see Friday mu weekend and one Friday enti baby ayedri de na kire say kakra ye koye nima na ye Friday special enkomo wo ho ye beba na yaba bedi enkomo but yem ko abankese mu ni nkomo kakra ansa na yaba Friday special eso ene edadue majority omo leadership a change and the system be boya ma ya hwe leadership no so the new format aba Boko Central MP Honorable Mahama Ayarega ono and say by consensus party na genatum say omra na omeye majority leader hitherto no na Dr. Kessel Atoban Forsen and na oye minority leader enti say yade Saadi Biano yade amano yes enti say Mahama Ayarega on a majority leader and deputy majority leader ye Kweku George Rickett Hagan on I say oye deputy majority leader and majority chief whip Ahmed Ibrahim ni post no say yade ama Roxanne Nelson Dafia Mako ono ena say yade ama no enti majority leadership no enie woman in the next 4 years omo best tier the affairs the ama omo be ama government business atimi akoso ewo parliament ho eno enti enie woman nyina ye Osha Rickett ene Mahama Ayarega woman nyina no womo our parliament wache I think Nelson Dafia Mepo ono so I think say ne term ni nti ono so gradually o nyini ho eba enti a washa ase abete leadership no to say be ya daachi bia obetimi abam Mahama Ayarega waye minister pen I think that why sports minister pen and Kwaku Rickett Hagan so why minister deputy finance minister President Mahama ne President Melsa time no or ye deputy finance minister ewo ho enumti I think say the ebrason so mo be ebrason ebinumu krono na ebinumu ba nti sa na tie kakran nti over minority majority leadership enie Mahama Ayarega majority leader Kwaku Rickett Hagan deputy majority leader and a chief whip majority chief whip Nelson Roxanne Dafia Mepo and the omo leadership no enie menim beka bibi wo ho na afi yenko payroll audit no so na beka bibi wo ho whip no eno de say school for no che say aba o ye say ye hwe obi ai ne anti de ode aba beto omoto ni obebo wo muja okay obebo omutuja ama omatimi abo adwuma okay na wo say ye hwe yewura muntaka mo penso na fe ye mehwe yewura atofo no penso sei yewura Mahama Ayarega no mode no nothing but the best and I Ghana for a free or more anya hwe hu de bra minority SSN leadership na e free muntaka mo ho ebedi atofo mo ho no entem so ja bia wo mo boy ma enema timi sesan enti se ukodwa mienu na hu ne eba enti wono ma aba sesie de ye hwe ene papa e de free wono mo ho ena yewura Dafia Makose no babia wote sesei wo mo nso approve wo mo ho e de akire ma ehu sampa wo betumi aye because you rat for senom e ba beye nti aha no nso e platform a wo mo de be showcase ama ye hu enipa e wo mo na ye bo wo ma ba so se wo mo do so de wo no e wo parliament wa ache no ebi mu wo mo a wo mo ache se ne wo mo nso wo mo din ene bae nti the ye ni ye hwehwe de free won mo ho right the ye na ye hwehwe free om ti on that note no na me pese me so me di we ka ho se omoma
yehunu de ye no parliament adie ba ko pa tour ba ko parliament for the year adwuma consensus building adie ba ko parliament gina so the year adwuma omo bai ma omo meye tintintinti omo ma yehunu omo dodo na Ghana for the ama omo no so so okay se ombe ma yehunu a enema no bi wo ho a omo ma yehunu consensus building wo mu nya de bia na ombe ka se ye na ye dom dodo nti ye de ye dodo ebeji atom eduru ba bia wo mo ne dom ketoa no wo mo nyina adwen enko benkro ansana omo de omo dodo na ya adwuma so omo ye omo adwen se omo de omo dodo be ye bibia e wo fie ho a ebeko atia wo ebeko atia wo in the sense say omo be take decisions be based on omo dodo but e bia na enye popular decision for Ghana for yes because wo aban mu a aduro bi wo aban mu aduro bi wo aban mu aduro okay wo ti akonwa so a na achew sa aduro no ye minti obia suban okay minfiita obia wo government bia sa de ne che no okay na ndisi anhwe ya be che wo mo kese chen abrebia because of omo numbers omo sese nti se omo anhwe ya sa de no be che wo mo kese a chen brebia yahunu ade if he say ye MPP for kura free mu a ye betima che parliament mu mienu ana miensa ama omo atima ya adwuma looking at omo numbers no and we are only saying say they should new leadership na aba no omo adwene nko consensus building benkro mu kro okay akondia ba ko a etumi ma parliament etumi ye adwuma ema mfaso baso matemfo na omo ye bibia se ye na ye dɔɔso ye na ye dɔɔso ye na ye dɔɔso a ye na ye dɔɔso no be kwa ba betia wo daache because omo de ye na ye dɔɔso no be take decisions bia decisions no omo benya numbers dey approve but apparently no ebia enye anko ye de ebeboa matemamfo no nyina enya je ho enti no they should focus on consensus building ade asembia wo de omudi kan fo omododo no nto nchen ansa na omne dom kuma no nyina omunso adwene na sa adwene no saya yahunu se na ye bekro if we say time bia wo akonwa so a wo ye wadwen se meye adwuma ma akonwa meteso no manya monyam eto da bia ensem no minority fo kan ya na ye nokore ba isanza omunye dodo nti ye ntan fa wo ma asem nya adwuma MPP fo atena se ehunu se ade we ya sa na ne na minority kan na ye nokore na ye ntie eye sa wo aban mu a sa ade no ebechew okay ebechew indi se eno no ye aban mu tumi ne de ana bi e wa amamuom okay wo dom dodo ana wa aban mu a sa ade no beto wadwe nyina ne se de na ye be ya ma aban na nya nyam eno nko na wo ye sometimes aban timi take decision be MPP for mama mat tebeka example ebra yenya nhweso ha ebra na obia nim pefe se ba bia papa kan ofori ataye adwuma duru no nim bia na sa what you say ode brum yenyino minority for kai e ma so be kai minority can say yen senza no ye wo parliament mra bia ye frɛ no senja yenyina sa mra no so na yemfa nyina di omo frɛ papa kenoforiata se Ghana for be kaya saada no ena papa kenoforiata call parliament a opa Ghana for chew se na dwuma wa ye ama Ghana ni bia ho akyere no a yemfa nche no saada no na parliament for na senja no but area ase no MPP for no e de wo mododo e bo sa asam no gu ye ena eno te koda enti ya ntimi anyi na di sa mere no
now ena ogusu ye adwuma ena economy ne sey ana na esey ndi ni nyina economy no gusu a esey no offer MPP MPs 80 of them that's original say enough is enough ye nyina di de wosrem ye kan ye eno nso President Akufo-Addo wentie edru babi Emma General Secretary of MPP Yewra Justin Frimpong Kodua ebe kan say Papa Akufo-Addo ya tu for them say yi papa kenofori atadi wentie ndi ya de beba badwam ebe kan say babi edru ne de e wo say yi nadi eno so still President Akufo-Addo ntie otena hwa ma niema no say wie ye ansana obabe nadi time na oyi nadi no na eni effect na ensesa hwe ni asaya wie no yi nadi no so kra no wa nyi nadi ama anye ya osande ne ko tena ne nchen se wo na metro no nti o aban mu a saa niema no etai ba wo so okay o aban mu a saa niema no ba wo so nti de say ya ndi se wa aban mu yi ade so mo hwe yie pa wo ho ye saa de no na omon focus on consensus building omone minority no e wom se omusade omon tan ko adwenkoro okay anya saa asameto MPP no ebi beto wo be take decisions bia e wo mo a omo ani so no omo adwene mu no eye but e bagana fo ani so no ya adwene mu a na enye ye wo niema nyina ho kwan nye ni nyina ne fata yen ye wo ho kwan se ye dɔɔso ye de ye dodo ebebu nkam afa dom ketwa no so nanso anhwe ya dabi wo hɔ a emu mfa so no ebekɔ aba abetia ye na nti minority new leadership abai omo nwene saa asam no ho yie enkɔ akiri na omo hunu kwan a omo be ma omo dodo no aba Ghana fo mfa so anya saa de a anuanom de to MPP no ebi beto wo mo se CID omo hunu me kan se kura no se NDC ni bibu afu se what I say se NDC ni bibu afu enso ye beko mfie 9 beba no masama me kan nei ebebam se wo mo anya ne se de American ya ebebam enti omoma consensus building enwura wo mo pa na atumi aye den aboa wo mo ye na yete abonte na yeto aba no yenim de okre enti sa ade bi wo ho na wo ye na se ye oman ni ye yomu a ye na yete abonte ni yehunu ade bi wo ho wo ye na se eye wa wo ye yomu a yehunu mfanto ho ye owura kenofori atade yi at the point in time party for kura se ye nyina dia na President Akufo-Addo se na onyina die no onim ne na onya onim mfaso na wonya enti na wo mpese oyi na di no enso na Ghana fo feel say ye na yafa wadwuma nti ye say ye nyini pa na di ene emu niema bebre anyway enti over kakra meka ewo the new majority leadership no ba krata bi fra aban mu aba ye behwe aban mu krata no ho asem ye krata o mampanin den na odinam ne chief of staff eso aba bonten ni nyina ne se aban nyuma nyina wo Ghana ha obia mfa imra bontene omumfa payroll emra bonten enkanka wo mo a ye fa wo mo adwuma efiri 7 December achi ekro okay wo mo a ye fa 2024 7 December achi wona ye fa wo mo adwuma wo ho no mo kro no ye mfa ho nkrata nyina emra okay se be ya ye betumi ahwe atua wo moka na ya ye emunhwehwemu ansana akatua ene ne ekeka ho no ni nyina aba enti no nhwehwemu sesen nhwehwemu no de betimi afa ba bia se nhwehwemu no de yenim okay ba bia betimi afa ye hwem
na yagye ɔmo atom okay so ɔmo yɛ adwumayɛfoɔ Ghana yɛhwɛm na yɛaka sɛ wo sɛ fata na wo nsɛm fata wahu na meta nti audit no anahwɛ wo mpɛ sɛ ɔmo hwɛ mu ne deɛ ɔmo a ɛna ebetumi akyerɛ nti ɛno ne krata aba abɔnten chief of staff yɛwura Julius Debra ɔno na director head of government institutions nyinaa so ɔmo nyɛ saa deɛ no ɛmfa ɛma wɔmo na ɔsɛ aborosoɔ koraa bosomi a yɛwɔ mu ne da edi awieyɛ 31st na ɔmo nsa ka saa nkrata no nyinaa sɛ bɛyɛ a bibibiada ebetumi akɔso na yɛahwɛ ama yɛhu sɛ yakatua no nwoma no nwoma a yɛhwɛm ade tua adwumayɛfoɔ ka no obia ne din wɔ mu no ɔsɛ fata ɔnyɛ sama obia ne din wɔ mu no yɛtua ne ka ɛwɔ man mu a ɛyɛye na ɔde nneɛma no ba nipa na yɛde saafoɔ no nyinaa yɛpɛ obia din full name ne designation na job title ɛna employee ID number okay say bi wɔ hɔ a ɛna date of appointment yɛde fa na adwuma any data yɛde no ka payroll ɛho yɛmfa saa nsɛm no nyinaa emra ɔsɛ wɔn hwɛ ne mu sɛ mpanimfoɔ wɔn da institutions ahodoɔ ano no wɔn bɛdi so ayɛ ne pɛpɛɛpɛ ama wɔn nso atumi ayɛ wɔn adwuma na bibiada atumi akɔ kama over any payroll audit yɛwura Julius Debra yɛmfa every 7 December memene da 7 December 2024 eba frida yɛto aba no wɔn a yɛafa wɔ adwuma mu ɛde bɛsi saa bere yɛmfa wɔn din wɔn number da yɛde wɔn ka akatua nwoma no ho ɛne adwuma na yɛfa no adwuma bɛn na yɛfa no wɔyɛ den ɛwɔ adwuma mu hɔ yɛmfa saa information nyinaa mra ɛno no ne yɛafa na adwuma mu na yɛmfa mra be head of institution okay ɛna de ba okay because wɔn wɔ data no ɛne nipa dodo a yɛafa wɔn adwuma wɔn a yɛde wɔn ato pay rules no wɔn nya mforoyɛ ɛne deɛ ɔka wɔn ka bɔne wei no ɛyɛ sɛ de bɛyɛ a wɔn bɛhunu na yɛsɛ wɔn hunu ɛhunu akɔnhoma a yɛsɛ yɛbɔ man no ɛne obɛseɛ deficit ɛwɔ hɔ wɔn ma yɛafa wɔn a aka akyire a wɔsɛ yɛfa nti kwan bi so no ɛyɛ ɛna sɛ ɛnya de awɔ na nkasa biara hyɛ okokoa mu a ya na obɛsɛ yɛbie opono to hɔ a ɛnhawo saa nhyɛ da nyɛ hu sɛnsɛ agye da no koraa yɛbie aha nti ɛno no bɛma ɔmo ahunu nneɛma bi mu a ɛyɛ sɛ wɔn mo hunu no yɛho de aka a ɔmo bɛtumi asa afa agum nti mpanimfoɔ no nkeka wɔn ho na agya wɔn nyɛ ne ntɛm na fe de ɛwɔ akyiri no yɛnhu botae potenti a wɔn de ka ɛwɔ mu sɛ mmara ma ho kwan deɛ nanso ɛtɔ da mmara no ansa na ɛbɛyɛ adwuma no na ɛyɛ adwene bi na ɛta mmara n'akyi nti mpanimfoɔ no nkeka wɔn ho na wɔn nyɔ ne ntɛ na fe yɛnhu na adwen pa ɛta akyiri sɛ deɛ ɛtɔ da ebinom kasa wɔn nkyɛn sɛ gyama ansa na yɛbɛto aba no koraa no saa bere na wɔn yɛ donkuma no emeki comment bi sɛ yɛfa adwumayɛfoɔ na wɔn ba wɔn ntua ɛnom ne ade nti gyama ɛno na wɔn ahyɛ aseɛ nanso kwan bi so mmara kwan mu deɛ ɛwɔ sɛ as aban no n'asoafoɔ nyinaa panin wɔhunu sɛdeɛ nkratasɛm teɛ wɔn ma ɛwɔ adwumayɛfoɔ akatua nwoma mu wɔn ma ɛnim sɛ bio ebi afiri mu a wɔn ma ho ayiyi saa din ne nyinaa fifiri mu na ankɔfa obese ghost names bia ma me nkutua sika ngubɔtɔ a sɛ bio yapama no mu ɛba na sɛ befregu nti na kwan bi so no ɛyɛ yɛbɔ na ba so na emom de befiri ma ba no yɛbɔ mpae sɛ ɛbɛyɛ papa de befiri ma ba no yɛbɔ mpae sɛ ɛbɛyɛ papa that's fine yɛwura apam ɛna ate ne nka no payroll audit ɛyɛ necessary okay ɛyɛ necessary ehia pa ehia media kura menya anka bosomi bia Nkoranza na ebetua aka no ɛwɔ sɛ yɛ audit ɛwɔ sɛ yɛ validate ansa na yɛtua aka nokre sɛ yɛnyɛ ne saa nso de a ɛne yɛnhwɛ sɛ bia bosomi mmiɛnsa bia because
bosome no obi bewu pa ansana bosome na so bosome no obi beja yadwuma nokre ansana bosome na so indi say ye tie audit no regularly na yehunu ne yewom ene ne yennimu a na yi ni nyina firi mu a eka binmu a aban tue gu no yebetumi aye because institutions no bi wo ho a HR accountant and a head of department no so obi wu obi kura retire and obi kura gya adwuma onwu ye and we gya adwuma no kopa adwuma foforo bi ye ana we gya adwuma no kura tu kwan kwa ma no ne se wo muti modern asa nipa me yensa amabo wo mudin on betima akoso agye na boso me akatua da bia yes on betima akoso agye na boso akatua da bia ohu na me tro no intino payroll audit ya sempa ya namuntu pa was say encourage aban no na oye but the only caution kokobo kakra wo ha ne say omo ya ma omo mfa amanyosemu enwuremu obi wo ha genuinely osefata say ye fa na dwuma yes but e bia yenim say owa amanyoku asumasi na obenten mu ntino na ye de yani kwa akosa no yes eno de basa emma emfaso a ye pe ewo auditing no mu no yenya ebekwa akodane NDC MPP asem ba no kremu panse ye audit payroll ama transparency abam na ye hu se asumasi obenten osefata no ene de a perfect exercise how be any ho achinye bi any ho edane kwan mu pepepe e wo se ye na mpokura no ensesa aban bi sesansa na ya brano ye call for sa document no na ye hwe anka brebi akora anka bosome na ya beso a nka ye je sa document no na validate because obi a wo aban payroll su bia eka be na wotwe mienu ama bosome aso na aka chen se kohwe o payroll so asem ansa na obi abekọ akoye obi adimika beko ndi wo ma wa ankoye no then we assume say obi a omawu ana omaja yadwuma ana omuni ho ya anye ne sa obewu say ghost names bebre na bebe yadri so de yatra ho was say and these days kurano it should be easy for us say yebetume aye it should be easy nientra esese eyemre edemaye ne say we are in ICT era what I say ICT abra ye wo mu esese etumi boa ema ye tenetene enema e wo say boa ema nema ye ye hare say yakwa yo digital era intino wo say enema nyina no yetumi ehu inti wey auditor general sorry chief of staff free nensaka they should also look at the software copies and also ABI be man hardware copies the man hardware copies are yemfan synchronize software nonso yemfan toto ho yemfan sieni na yenhwe se ne no sai so a se ne no ye pepepa ko bia na ba bi kura ye football age ane enti no payroll audit na there a good exercise where I think say bibia and also be me yehu ebi o ho a ne pension time kura so na ya san fa na dwuma mu eno no nso nyina be ma yehu no na yes ye yo ho no kre be me yehu na yes ye yo okay enti said ayaka no no kre say aban say oba be ye payroll audit e wo ho na president Muhammad aso ya appointment no enyanwanwa ko bia ka echi enyanwanwa say on say 23 ministries ndo so de be ye adwuma de wa yewie was all the 23 ministries na ye adwuma na system ministers na all the system ministers mum na be ye adwuma ba 23 ministries in the ministry 23 na de wa yewie because they say great 20 I think the 26 ministers in a way as a 24 so bibisa 23 ministers or the executive instrument no ba be ye no and they say ye nya ministers na mana bro they be ka say we ye wie nti ne aka nyina no akoye appointment
na nkrofo a se omudin ba abontene no nyame wanwa se dura battle so a na party mano omani abre twintwan se eba ne se ye de yakon besi form kra de yakon besi form appointment na sha se eba Malik Basantile ana Basantile said the bia se Canada ya so no na se okọ YE youth employment okay ona is okọ youth employment okay ono se nkokọ nkete no o chire mu pa nti ono so ne de no Randy Abe Ekoko board Randy Abe good morning Ghana Metro TV morning show host Obekaya Bosumi ya mu no resign ye no kre say waja radio onye radio aduma ni TV aduma biem wow say ya de Randy Abe Koko board and the appointment no asase Koko board na o kan de be ma wa hunu ba bi okopa de Europe ni mu ho open office ono okoye aduma right wow nti ho ena eno ono nso no yade no ekọ ho ena yade no ekọ jova sa asembia ni ho ha yade no kọ ne de asembia ni ho ejina adwuma okoye obeye okay ejina adwuma yes ebia wo koko hunim de enko on say ho ne de yade okọ a you become somebody like and something like administrator office work no kratasem nema no muna mo hwe toto ho dwuma decision bia policy bia no muna mo be di animu aye amakuafo no nti no you receive Owoahene edu mo ho receive Owoahene edu on efiri ho na anu ye so Europe ni na no wo ho na opuni achi na Owoahene edu ba ena ndc asan aba ena Randy Abe ekọ ho no okay nti ese de board no de ye beche saa wow ene nia ekeka ene Koko board Koko board be cashew board mai eno share three crops development authority no emu nti honso yes ye benya chief executive a ono so ebe hwe ho enom this appointment nde onwie ye oguso ya oye nti no yeah, but I am looking at Adea. We so say lobby. Oh yes, yeah lobby. Obi betima lobby ama wa obetima lobby. Okay. And then the keka ho. Ba wo lobby a e be bisa o say de na wa ya abo party no. Ye be bisa o. Okay. But Adea ba ko a mention and say I say abonofo ne asantefo no a e ba appointment ni Musa kakra. Akamfo no sha. Ne siremfo no ne anwunafo no say Randy Abe oye anwunani yes either anwuna wa enkramu kro ase ho ba bia ai wa hunu nti no siremfo ne ayifo no omo ya adoso we want to see more of the account for no so yes. More of the bono one guy wo sunwane wa we law course kra okasama NDC pa okwasempa FM kosi senso enyina otako sunwane sompa enso ekoye programs ewo ho ennom enti omun se nyina no wo se ye hya ase ekai wo na Erika J recently me photo no Erika J recently and we law school ofri German side or German district hoba na ofri recently and we law school fantastic brain onimde okasa ema NDC say yes okasama eto aso okasama ne to aso mo onye bipa okasa didi atem ni huni kama onye beje onye pupu yes nti omo hojo omo nkai omo na se nti na mbisa se we ye lobby okay ye lobby de ne president hwe nsisi a wuti enso nti Erika J onkai no because why adwuma pa Erika and even that point na in the regions no ye mancrofo and general say don't get your chairman ni home region ene bono east ni na say ahafokra ka ho
nti no on make sure say obenya a lot of appointments no ama mo wurewurem yeah say on crofo call appointment no mu a e wo multiple effects yeah what I say e wo multiple effects no correct nipa ba kon ye fa na adwuma wona e bedidi ne nase no edoso ono so nam na adwuma so bia na ono so atima pi obi so ahye ba bi no correct ti eba ne sa na kire say modom ye dodo ai ne e ma modom ye dodo nti no appointment no ya akosirem ne anwonafo no hot too much na constitution so no wokase ye lobby de wo hwa lobby na wo mo lobby dodo nti yen so nti ye de ye no obi o lobby ama ye ya da no nso yen keka ye ho ai ne because ya hwe ya omo beche post papa ne nyina awie na akire de san kwase no yes e no besesa ama ye nti yen so ye nya esefata yes ye bia ye enhwe boys na wo ba Nkoranza ha ndi for boys bebra wie university wo India no correct when you give them appointment on betimi aye what are we waiting for it was almost in your baby it is part of the reason why that they did the campaign the way they did it no correct of I am fast course Emra teacher near e was our classroom no all your campaign nti o mon kai o task ko mo ya white mo ko lo mo o mo bo adwuma fa ya abo atem adwuma no o mo I am fast course na ye ba ne din komo biem mo edin ye yem fa bi bat amanfo complain enzo ti no he safo animu adum ze ana no mo edin de man mo ze bright ozu edim komo ho ndi no sa be penesi tie ye hwese no ma betimi adane na ye ndim komo na ye Ghana ye Premier League ni match week 18 starting yamepa weekend see na match week 18 no and so start the first round no ba na wie ye nano kwasiada na second round no starting yamepa dachna na say na Ghana Premier League match week 18 no honsensem enso sitie Accra Lions etifie to monso e their friend Mediama Sporting Club sanso na kwasiada game chirebeto aso Asante Kotoko ebo Kawela United Baseke Holy Stars to nsa e their friend Accra House of Folk Bechem United any Nation Service nebo Young Apostles any Instructorman Football Club and edisi ani Brekum Chelsea ebeto nsa e their friend Vision FC sanso na Heart of Lions any team we friend Adena Football Club nebo ubenya team a Jefen FC Samates 1996 the defending champions omo enso ni Dreams FC nebo na afei Lagos Cities any the league leaders aye Bebiani Gold Stars enso enedi bomu a eno ene said yensensem no enso free hoba mede to ani mene enso ewo jodien so na second round yi ba be stati referees ni tiem referees ni gidi esase ya chichiri yense de agu omachi ene ye bo mo ye mpan nenzo emzo omo no omo suro fear of victimization ti omo ntimi nkasa per report ne per checks ne kire say 17 matches your boy in the first round no emu 4 per and I'm 24 enzo etimetia referees ni ka and the referees no omo ye dan and ekodi matches no omo ye den na pre-finance kodi matches mako 30 eno enso atimi aka no eno any referees no so ben omo na dom di nkomo am omo su nanso omo su akere hwan no omo ko su akere no referees manager oni eye GF no eda eye nsu kromu ti hwan eno omo ko masem enso atimi di akere no eno enso asem se ba eno ne sede no man enso esi kwa me de ho sem no ede to anim na won say games ahoro enso etimi ebe ba so ede ho sem no etimi ede ato anim na yenwuram na afei nsem no yensan to aso emfamo de won say Brekum Chelsea and the Vision Football Club and ebo na ahead of the game coach Jefene Nana Kwekuajiman enso ajibre achechiri mu how a second round no mesi fa no and this game in particular omusi prepare ako jinam coach Jefene Nana Kwekuajiman nensemni. I mean, I don't think we are crestfallen. Playing against Koko in Kumasi and at the Babaya Sports Stadium was always going to be a Herculean task. But of course, we went there and of course we saw we couldn't conquer. But that experience alone is going to push the boys to a different limit. It's just one game out of the lot.
a second round is about to start. So I think my boys are already well motivated. The loss itself is a motivation. Going into the next game, of course, they don't want to lose twice. So I think that they're going to give Chelsea a very good game. At the training grounds, whatever we've done, how the boys have showed up, I think that it's also an added motivation for me as a coach to go into this game thinking or knowing that my boys have trained well, they've done well, they're well prepared, and then they would actually give Chelsea a good game. But in terms of motivation, I think my boys are already motivated. No, and someone Nana Kweku Ajiman, and so they are to just say, oh, in terms of preparation, where your coach are, what was an embrantena prepare ye, or the new match CC year, or many breakum Chelsea near match, match when my breakum Chelsea, no, and we borrow my drain or Montias, yes, so, and no, and someone on answer edit to na Vision FC, or more players need in Comona, Baku say, a idea game we know, or more family agro, young Konyanti, someone, or Panino answer etimikai. Results wise, results are playing against Asante Kotoko, good feeling, a big club, a good feeling. Will be a person who boss a game. Like I said, and you're bad, good, very bad that time because you're calling your plan. I because you could lose that margin. You could do a game necessary, and to say. But we drew no be after 1 or 2 days, you know. I say, be a man also attitude they will come be okay. I say, yeah. I say be a determined say match we will say winning because we have previous match I boy. I never results and I pay as midi can you know. But I say and you're bad because. Results wise, results I pay. Playing against Asante Kotoko, good feeling, a big club, a good feeling. Will be a person who boss a game. Like I said, and you're bad, good, very bad that time because you're calling your plan. I because you could lose that margin. You could do a game necessary, and to man say. But we do no be after. I don't need someone Vision FC who did in Coma. You the air to an and so our Jumadian so young twaso, Nayan Din Como, your comedian catching a mediama, and so I announcement to be an announcement we know a player my promoting and so from a mood junior side or Nabasia Sanyanko near where they were promoting and so si fire and a mat to my friend Mediama. So our Medjama Bobo from a feeder club, Jeffan Rose Park, and a Prince and Ponsa, and Swetimia Boroma, or no Ebabe Jemache, Atoto, Tunyama, and a Matimir friend, a Medjamanes, Medjama Fono, and so started a promote to players, no. A person at the man every call a diamo no and a sem kakre free hoba and nano pay me the air to him and so our Jumadi and so now what him say opania Jeffran Otuado and Swetimia stay and so Ghanaian Premier League no and I'm putting for be ADD Dinkomo a cansem Erefa opania Jeffran Otuado who chastel like them say Otuado Tana what Tana say F4 no and so Cheda ni bibia o metimi aye ama obi anso ba be ye because of sikasen 70 contract 170 and o wura refer no tuado enso etna no wato akoso enso etimi adi djuma na no ene nsem kakre no so free ho ba me de etu anim jem free ho ne enko bebiani Gold Stars ne ko bebiani Gold Stars akache dia coach refer from Paul Mans no ene head coach under 17 no ono ene san head coach wo say
possible say Bebiani Gold Stars and Subet Marini Ghana Premier League because over out of 51 points, no me 33 points are not just a Chessa Ekoye or more and Subet me at the Ghana Premier League no and so to me the Siomonaso na second round is 30 or more ball against Legon Cities and so more first game no or more prepare ye or more come aqua and so to me to Neoma and no and then some kakra free hoba me de 2 and so I do my DNA so Jem free Bebiani Gold Stars Yamfia Intim, Elso Ewo, a Timua, Jeffrano, a FC Samatas, Asona, FC Samatas, and Penny for Elso say, Emre Ho, Omanya Bre, and so the coach, Fanny Christopher, and into Betmaya Juma, Ama Bibia, and Sweatimakwe Wom, sent the first game of boy as head coach at the Matima, friend Samatas 1996, and Timia Costa Nomsipe for the first time. And Crahas of Folk, Ekunya Point, and so was Samra Bonin important Munum, or Mossi Omo Hair, a Combo Mutim Popo, Omanya to Wasama Christopher Eninam, Omojidi to me attending your mom and so to me Adea Momo last year Samre na Ghana Premier League dom that so ne omo Paul Martinma omu na so still omo GDA so we friend Christopher Enin betimi aba na for timi be attending your mom and so to me Adea Momo a no enen sam kakra free ho ba me de ma wene en so e wo dwumadi ne so Legon City sakache enam de mani kire wo hu se omo en so new yes we friend Banfo aba wo se wo be sese nyomom adane dane nyomere na me boru o makache na me players ne bi edidi nkom na mu kire mu se ensem no panini ka no se saa na beko na saa no be enso atim mo de a na echese no be de enso atim de mo position mo da enso betimi asane omo betimi adane ne o mani na afi goals ahoro no omo enso atimi ahye na wins no eno enso atimi aba eno ene ensem a Legon ti zakache e free ho by na no pay me de tu anim enso e wadwumadi ne so Bechem United and I'm demanding or more assistant coach, Jeffrey Osaiwa, and sweat medding when I'm commodium and our say, dear, Tima, friend of Bechem United, Jinaye, players are who mutimi pre-planning nano and sweat miaba, or more hair, so much my fake, nothing English piano, and switch me from my catchy, on my ball, nothing Ghana Premier League no, or more and sweat me, so make me or say, possible, say Ghana Premier League no, or more Bechem United, or more and sweat me, and no name Sama Osaiwa, assistant coach, and my Bechem United, and edit to Jamie Honsam no, and a mount answer our Jumadian so, men free hall, na men for money answer and Chiremu, House of Folk, Akache, House of Folk, and so, Etmaya signings, Nibia Manoma, Koyi, and sweat me the more, na say, almost fans, let's say, no massive corner. And or no money for betting come no ma catch almost say the we are no ma NSC corner there ebeya enka Legon City ho no na say babi musia kan Legon Park no omuntimi ntoa so no munsia kan ho because the we are no ma see ko eyi edemo mo ho ne there so motena ho a ebeboa ama no NSC makoyi ntomo on be start sa campaign no ma catch money for say yeah omunsia kan enso Legon Park na bibia ntimi nkoyi nemom sa game no emiti standard a ebetimi ya host team ya friend Accra folk and afa Kumasa sane got to continue o say ya sane got to corner Accra folk na body a o me free ho na for maba be sia kan no Accra sport na mom say nya sa de a na say games ahuro ni na no o munsia kan enso e wo Legon Park wo no ne nsemo a e free Accra folk aso ye by na no pay me de tu ani me na enso e wo dwumade no so me fu ani nkirem e wo Kumasa afa me ni nkomo e wo Kumasa sane got to so na abrantia Jeffrey Justice Blay on low attendance as your fans ne Mapark fans ne MS support o no and someone Justice Blay and so edit to jam ne 7 no ede mauni me de tu ani me na enso e wo dwumade no so me fu ani nkirem e wo Kumase na afa me ni nkomo e wo Kumase asane got to so na abrantia Jeffrey Justice Blay on low attendance as your fans ne Mapark fans ne MS support o no and someone Justice Blay and so edit to jam ne 7 no ede mauni oh yeah because me care year 2019 and buy no na ye bo matcha e wa ha me grab me free tending na me busted a parking inside that me who supporters na and you show say e coming it's me say it's really bad it's yes supporters say me and bra and me share parking one because play do who supporters are no team in up bobo ana league in there once asante kotoko e big crowd in there
really say and no one is someone justice play and so Adea to join the whole sem no anima when no pa e wo dwumadi so we kotoko kese aye and fans e ko park em say players no aya na ebu omabom justice play and so edin komo and the che players ne fans na be the whole sem no and the to any me e wo dwumadi no so on consistency abasa no kotoko a omomade mon and so atimi apagya no justice play and so kasa e de fa ho. Okay. Me we are no bia ne how oti also no bia yankopan ye dem obo no me de e bia anytime bia me determine say ade me kwakoye no first enkwindie ye ne dia ansa na bia me amaba me personal way say yankopon boa me na de me kwakoye bia no enso amanfo ani because me free mediama e ba kotoko de me kan share ma adwumi say apart from kotoko me mbo Ghana Premier League team bia me kan yeto ho ema House of Pride matter nti sa adwene na wo mitima ama me share kotoko je say mitimi put me best because me say be ye me didi ewo when him say oyani year obedidi e wa asande kotoko no ho enti no dina park na so ani tikro de beto na watimi atwa enso atimi de free ho nti eno ne nsem a ya justice blay deputy captain edema Kumasi asa no kotoko enso de tudwa be de ho nsem no ede ema na abranche fe ne intimanu the most improved player edema Kumasi asa no kotoko on game omo ba be bo anioma asesa edema asa no kotoko nti how things have changed e wa asa no kotoko no intimanu di hu komo. Me can say last season send an American ja change na no man ko team ni na no man ko ya mai by best start this season no e catch them who say like the last season man year no this season me masa di ni si anabi ade na me ya emo ha me no I was saying to free sa no man na this season me determine na me focus on game bia e bebo ana ya matches no so I don't know someone in team manu ere tuja for the first time macho cameraman the camera is stable bia ya clear I know Orlando no pictures and videos ni ya clear nra let's say bia de Orlando no academic and professional commentator and our team say what they know man enso etutu tumuza no bibia to din yama me kosin ko ho na sinko di amano nsem no enso atimi di abreye ko amano ne bi ensem ho Cinco di Mario Ricardo Varas on say boy obo blue na obo gold e wo mu na obo black matches na chere say no makoyie pa de ma it wojo samba o top me that's opening me that's pa na when na me twa kwa pa bia for your collections udu bogobra udu Boston Street okay on for your collections until you do Boston Street the India boys desert man nom na wa nom no one so staunch man tifo the enchi o mu na bibia nya fan okay Brownson ya kwa mona nia no pay ya dia mona ne sam later scene an eba na mama infon tu anim se no UEFA Europa League no ze games out do pina no enso etimi ko so no pay de on samade mamo e wo jumedes na sa UEFA Europa League matches a enso etimi ko so be Manchester United no a omo so ngatna Old Trafford wo e se kan on winning by 2-1 manager no edin some way etu yanim. We didn't deserve it, that draw at the moment, and then I think it was fair for us to win a game that we already know was tough. In this moment we start well. I think the pace of the game helped us because it's different and you can feel it. We try to do things. We were better with the ball. Sometimes we controlled well in the beginning, and then we lost the control for 7 minutes because of some bad passes and some transitions, but then I think we create the best chances to win the game, and I think we deserve to win.
When some Manchester United manager Ruben Amorim to and after the game, and I paid one somebody to Jadamatia for Jumadin. So now Yabusan say at Alejandro Garnacho Sono, the future I uncertain. Diana Oka, Adea for Alejandro Garnacho in the future. I'm focused on the games, and this year his player for Manchester United was really important for us today. Let's see the next days. Yes, no, I am some Ruben Amorim to Jana no pay. Ya don't somebody my tear for our Jumadian so. Mamin found 2 years on and Tottenham Hotspur. And some Nakwa or Germany Kwasha Academy and son. I'm a Tiaji Hofiam Timo, almost at the Academy and Mamin was after the game. Tottenham Hotspur manager Ange Postecoglou Edin Como FA game no. Outstanding by the players, full credit to them. Winning away in Europe's always difficult. Irrespective of the situation you're in, but the situation we're in, just a really unbelievable effort. Great leadership by the experienced players. Really needed them to stand up today. I thought Matters and Sonny and Rodrigo, Benny were outstanding. And look, first half I thought we played really well. Created some really good opportunities for ourselves. Maybe could add 1 or 2 more. Second half, we kind of looked a little bit fatigued and sort of had to hold on a little bit and defend a lot more, which we did okay for the most part. Obviously, when they scored, then game tightens up, but great finish by Sonny to give us that extra buffer. Teno and some Tottenham Hotspur manager Ange Postecoglou di tuja and opedon somebody mamo Jumadien so na mamin fam tuja say uko UEFA Europa League table no so and also as Parliamentary your team no on the din kan no 19 points Central Frankfurt osume no on 16 points Athletic Club osume say 16 Manchester United team to so na mo 15 points na fe Olympic Lyon atosu no mo 14 points ya de on somebody mamo Jumadien so yam fam tuja say Juventus Simona confirm say Randall Colomwani almost team fan on low 50 Americans is a season band no Randall Colomwani ekosi akan Adama Lavecchia Signora ya don some ngale tujawa tefo Jumadien so yam fan to the Chelsea team no omo go so consider Alejandro Garnacho eso mo sansu team kanon sanu adi baina no na Napoli for na lead this kwambia so ase boy no omo sansu team kanon say dia mensa kan say team afasa Chelsea enso nganya bro me panam say team afasa Napoli for no omo so nganya pull out from the race ya don somebody mamo Jumadien so yam fan tuja say Borussia Dortmund team no omo so nganya step back from the race to Sabrantia ya fansa Marco shot for omo piece na watchibia katua aya 350,000 pounds no yeska adesa Dortmund team no omo so team 20 no kasanya desa wo metim so adibo na chibioa ya desa ansam ngale tuja ademate for Jumadien so mamin fon tuja so okopan na ansam no preference Joshua Kimmich no na season endia na ne contract ono ngane to first ban wono na adesa contract nso tima expire mamin fon tuja so team first Madrid for no enso nganya boa ne January anko mo pe na report ayansa kanasa amfa so boa no enso ngansa new deal amfa mabaye na nya desa January no wo metim so ngaja branch for Joshua Kimmich ya den sound de band say summer transfer window no so no sanya bia ban team no enso antima convince branch for Joshua Kimmich and want team so ngansa new deal dia like say boy no ebe ko for free ani na no enso nga dia ba on se zemina no ya dia no so de ma ya tie for na no pai enso Jumadien so bra ya de to da say ukopiemo enso no RB Leipzig adasa no so managing director panya fasa Masan Shafa papa no siam fan to the sebesine anya desa wanya offer bia enso de free team bia o say ope e bia no striker fasa Benjamin Sesko na no se we ne confirm say akwada na fasa Benjamin Sesko ebe ko so sia kan enso na da ma RB Leipzig team on se na Arsenal team na fe adesa Manchester United team no ana fe clubs out do pina no na omo pe Benjamin Sesko ana pe this answer no enso na de tuja ademate for Jumadien so ni na no
enso e dia ba mame mfon to wanim sa eno ne ka chosen abrantia ye fon sam Ronald Arroyo ebetimo so sign contract extension enso na dem pass and kranra wotimo so sign contract extension no mame mfon to this until 2031 abrantia ye fon sam Ronald Arroyo ebesi akadema pass and after some wotimo so na de pen say paper so sign contract dem pass until 2031 na we ya and proposal to the long term girlfriend ye fon sa Abigail busa Abigail menu atna che obaware mi ana Abigail an obaware menu kasai wa Jessica gun bottom amwatim so na proposal de che girlfriend fon sa Abigail Abigail so no etim so na ji atumani na no enso ade abade won sam no ade tujo de matefo adwumade no so mame infon to de say no polifo attention na wa brantia ye fon sa Karim Adea mi so on say osia kadema brochure dot watim no mame infon to de say 45 to 50 million euros and a team from Napoli for no almost nedim komana kwasie on we num sabrantia from the Karim Adea mi no almost some sweat player no amna be sia kan de team from Napoli ya don some ngade mamuji die pass o ye good replacer than Brantia ya from some feature Koraskelia and a person ngade ma tie for no pai and so jumade no so na ye cost no pinam sam je say e mo ade pan ye mfa to say no ana semi finals me wan de no eno so timi todwa o reference Novak Djokovic obomode enso nyane Alexander Zverev fe so ananya game kutu akwa na first set ni yebona after some Alexander Zverev no enso etimi twa Novak Djokovic no na de se Djokovic obi anu wo hwe game ni bia no enwo se na Djokovic enso pra na ne na bonkum na che se oteya wom anti Novak Djokovic anti me anto so na mo game ni bio ama yam fan to the se Alexander Zverev no and etimi so na wini game na menu kasai wa kokko piam so fanas de won samadi tuja adematie fo dwumade sidiatia and the san fanas okono wo twansam na Yannick Sinner ana fe Ben Shot no game ebetima koso di obawini no de so ono so no and abrante fan sam nampono Alexander Zverev no ebetim so na dia fie so awo Australian Open finals na no pete won sam no enso ade tuja na matie fo dwumade no so after some abrantia ye fansa Novak Djokovic epra wantim so nanto game no so no mame infon to this abrantia fansa Alexander Zverev enso di sempi tuja na osem na adwie pass o reference Djokovic no enso antim so nanto so am game no na ogide pass no panye fansa Djokovic no o kama obia so de se na ne agie pass wono abrantia fansa Zverev no akwa kopie mo fana eno na one side no ana for the other side nso no obetima kama obia so de se o buo kase ademo panye fansa Djokovic na se o se Djokovic no tall guy na do baby na se bia or struggle ana se bia obehia advisor no panye fansa Djokovic no ana no Zverev na tani din komo ojide pass o pay no inspirational enso na de mano na ojide pass inspirational o panye fansa Djokovic enso award money na no o come obia so de say tournament no o panye fansa Djokovic no enso na team win in 10 times intina no spetisan kanwa o metim so book game na consistama o metim so med game na banawia edu baby prenti no o panye fansa Novak Djokovic no enso na team to so Zverev de sansemi tudia ya de won sama de mamo na minim se video na ready on sam na bra Djokovic enso no enso na wavy fans ne kasa on team to so emobio no at a point na as supporters and as fans almost on game ni bi no na omu bu Josa bra do baby na chese Djokovic epra. I know that everybody paid for tickets and everybody wants to see hopefully a great 5-set match and everything, but you got to understand Novak Djokovic is somebody that has given this sport for the past 20 years absolutely everything of his life. He has won this turn with an abdominal tear. He has won this turn with a hamstring tear. If he cannot continue a tennis match, it really means that he cannot continue a tennis match. So please be respectful and really show some love for Novak as well.
Yes, I know some brand fans are Lazara Vidi Tuja, and I paid one some of the mounts of Joko, some brand fans are Lazara Vidi Tuja, and I paid one some of the mounts of Djokovic, on time, Sabra Obo game, now just the second timer. Who first and Nova Djokovic, and some get me prior one demand was the last time I see our way back 2009. Now quarterfinals on and the road the cable and a reference and Puno. I had Nova Djokovic and Sutime and some prior one demand to us. Minokas and Nas on the Verba, one team some nan to us on Inano, and so Diabaka Krabia Manadiano, on somebody sing kiss about my day, and some Netrabawa. Ye fancy I got sweater, get him from Tuda, some Yanko Poya Duma Manadiansuno, on Safana Sine Toga, Madinki, my Babawa, ye first Madison Kiss, on your Babawa, ye first Arena Sabalanka, and a difference Yanko Poya Dumachina, I was Shellen Open Fanas and Inano, Edio Todia Bejina Swendi as this year, Yanko Poya Duma 9:30, Baba, not the more.
wogye ho baabi a enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntiaba so bo ma gye no wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa wo mu gye international awards ahodo wo mu gye local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni baabi a gye 21st clinic nko a wo mu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo ma gye di wo mu pa no sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha bia wo mo ho Nkoranza ye ne Presby Bank ne di animhwe ye ben Children's Park Techiman ye wo enka ne GN Bank dynamo ye ben police station no wo sunyan kwan so ena Kumase ye wo Ahwa overseas ye ben Alpha Radio ana Timber Market Freyen wo 0544 664410 21st clinic ana wo mo ye sciatica expert. Bibidura so ye kuku dama so fuma mama Esther ne kofa bae Esmond born na ba Mr. ye duro bi etimi ye fun yare pa tichiru no osa obeje tum ye fun yare bi ye pa ye sanse we ye fun ye o ya no wa fe o se obi ehun moboda na so nya Esmond born na ba Mr. ye bi tuase ma okra Esmond mara me say ye malaria duro tata hwe abadwa so na tu typhoid fever se any jaundice say ye malaria pa na etete wo de bomodin se ni monimu ya obekokoto Esmond mara me so how ni nyina bebe na wie sabada ho pa dia menhwe ma okra Neti Esmond ko Mr. ye kokwa duro papa mafo gye tuma edi wadanse emfa wo ne babie kokwa na fifiri oni paduem ebe hye ni nyina se prekope afi Esmond pa na ba Mr. ye san won capsules eno no eye ntiri ni mu adwuma waposo osisi echi babie atwetwe wo ni nyina ebe mu wagyina wanam so peme wo ye be ma omode mo no nso ani won paso bomode so benya duro bi ato Yichire Ba Center e wo Yichire 9 0246 775319 Yichire Ba Center di onyame kan ene bebem Yichire Ba Center onyankopon no yarasafo pie nko ade e wo se me bɔ me ho ban fa ma didie mu menumu ene mennamu me ane bɔ mochichie no se me firi nsu ase be ka kire wo se odenchem kwa akura ye ni machinye menua ba ma me secret nyina ne okoje aman prekese herbal powder ne mixture ne capsules na manoma ma me ho aye din matu mire na wiu nyabotere na me kire osie no say diabetes pressure candidiasis gonorrhea odepu a me kire mu white ene nnamu nsayare bie wo nipaduanim menua mema mu ho den wo fem mo de boss anamu Jim, Modia no koje amai prekese herbal powder. Minua ma mo so amaten kanira. Mo konfichira mote yaw. Michire mu menstrual pains atadwe. Mo so mate denne. Mo modena na mo kope okoje amai prekese herbal powder. Ne capsules ene ne mixture. Na mo bobi ne betu ase kra. Adura meka ho asemi. Na na mo frɛ ne bubu adaban. Asiminta no no ebo adwuma yi. Enye no nko an ye wo okoje amai ko powder. Surgery edi koko hu dwuma. Sɛ ya yamtim sisi yare minimukwa aniposa. Uja wona ya moja nko an. Bia koko na didi bia no odia na okoje aman ko powder kai say eye mixture ena capsules adronini adabirijo herbal capsules mixture ene nitin ya duro soronko kra Dr. Ado Spiritual and Physical Herbal Center diaba Sauda Femse team enye kasa bomodena na kwajibi na obesara sore brane hwehwe ye kira kwan won Nkoranza kumisa domase nearby Kiki me sport apenchire mufo betima frɛ Dr. Ado wo sa kasa homa mai so 0257820 ana 0547037 Shannon Suma me say we have physical and spiritual works odia ne so obeko nanim na wa solve your problems Dr. Ado Spiritual and Physical Herbal Center abibidrofo nyina headquarters no 90.7 FM. This is Sompa.
no Sompa TV hwehwɛ yɛn na afei di yachi ɛwɔ hɔ abribia sɛ wodi yachi ɛwɔ hɔ a abribia yɛde video beto hɔ no ɛbɛbɔ nkaye na watumi ahwɛ na onso waka yɛn ho na waba bɛka Sompa abusua no ɛho ɛnyɛ YouTube nko na yɛwɔ yɛda so a SI live ɛwɔ Facebook Sompa 90.7 Sompa 90.7 ɛhɔ okwa ubehunu yen na wedi yachi ewo ho enum. Like our page and let's get interactive. We will share your views, comments, contributions and concerns with the rest of the world. Enti anope kaya huna intumenko yanim. By the kindness courtesy 21st clinic. Enti ene yade ene Friday special bro. Anope se the medical yakano. Ye ba bedin komo a social issue. A marriage threatening issue. Ye besa yedie oba bia wade egu na wade nasema bedan ye ohuni a onye wabo nyenye wabo asesa waye basa adwendwen bebre na aba ne tim emu dia we na onfa nya adwuma asam ne ti a wamu nyina ne se bronya bere na anu bronya yai ena ne kunu de oba bi ba fie obeduru ye na oka kire ne se eye ne wo fa ase mu baako na oso oba bedi bronya ewo wonom enchen ne yiri eje no feso esusu se ni kunu busuani na aba na esanse ye ware abusua na ye nware be ma nti oyi ni yem se ono oba yi betena aye de wo se wo ye bia kama ede ama oba eno na nkomodie ono oba ne didi ono no ye bibia bom kama ewo fie omote asetena efe pa dakura no pa na obai ekodwen na so ntia ababa we ya yese oye ni kunu ofase oye call on na damfo bi kasa phone so na sem o kan nyina ne se ni kunu ana ne mpana no yire no na dwenkyere ne se ne ofase enti osom no te se abawa no na onim se one ne kora na etie saa asem yi oba ne te ye pe ne yamgye no pram sa me krafo na me na te a me som na te se me kunu busuani ensam aba ne tim ye bebre ohun se onko to nhye oba no so na onfa mpem nanim ono no nye wo mo ho ne on beye sa akrafo ohun se onfa nsini kunu nanim ohun se onya ya wade enko asam no twetwere oba ne bo adwemoni pi aba oba ne tim na obisa Adea Akye Abia badwa se asemi onye den na semi na yeso ye to ama wo se wo a nka wo be ye den oba no tie dwumadie otie afutu ade be ma no onye den ni kunu mpana wode na ba fie se ne wo fase wasom no bronya afiri 24 for saa de aba bepem enora da na wo hu se saa ni kunu mpana ena ni kunu ahyada ma baba wa na baso wo medi bronya ababa wa no ba ye fie ho denti edi bronya wie ye kurai onye na adwen se obesan yakoni nchi ena sese wa sha keka ewu fie ho ena afede wanya akukuduro ye call oni se obi ani ho call ye no ena oba no eteba bi a otie ye no otie asem o kan se oba no ote fie ho no of ono na adwen ye ne se ni kunu wo fase ye no na onim se one ne mpena ne kurafo ena etie enti ne kurafo ena osom no yi asem ya ma oba no ni ti bom se onye den wanka be ye den abedwafo e ba betena ase na ya bobo ensebe ho abedwafo e ba betena ase na yesuai adwen ahodo kai se ye de number mienu na ye adwuma na anopei emu bia wo frɛ na de wadwen kyerɛ ba ye beje na ya kenkan ye beje na onso waka bi eya akyerɛ wadwen fi se wo ka ho bi na number na ye de ye adwuma no 050 205 7003 050 205 7003 and afi 0598 994 994 0598 994 994 number mienu we ena yede ye adwuma ene anopai 21st clinic ene so asenabo ase yemfa enkomoi emrel
21st clinic say baby bia wa wote yenka bia Adea Akye Abia ena ye fiada oye adwuma na fie obeye adwuma ochena anopa nonson kopema nwumire nonum bomode ase obeba na one wo mo aba besen akwa yaresa wo ma asem yetiawa wa yaresa no hye onuru ye kama se unya bia eboaw esa yade ahodo efiri nipadua mu wonuru a wode ma wo 21st clinic ne ye nuane nuro eye nuane nuro nti no wonoma unya akire ohaw bia anope ose tumnika ma honye ha na keka ho se be ya ubetimi akwaje ayaresa edimu quality health care eye 21st clinic na ye administer eye 21st clinic na ye hweboa ema bibia ekoso already it is the 8th hour of the morning don etoso nwotwe abo ene anope ewudwumadi eso ene eye eda etoso adaduonu ena enan ewo afe mpimienu achi aduonu enum ne bosome a edikan opepon emu ewo ha enum Adea Akye o Adea Akye a emu nsem enie 21st clinic say friend 0540311311 0540311311 o friend no wona na akwa yaresa o friend no wona na nyankita hodie ye home services enso home services en esa yade bia enkankane intinimu yade sciatica de firi usisi achi efa usirem ekọ na kokom ekosi una tabro na esi form no eno eye santini no ena ye frɛ sciatica no sciatica nerves no ende bomodin ase obekro na yahwe yade ewo ho enom. Having said that, abadwafo no nyina atena ase ewo ha ene anopei abawa Sarah atena ase Friday morning Friday special ewo ha enom kama pa oba ye YouTube no ene ye Facebook na tade na watwerechire abawa Sarah no na wan ye oye no ubehunu se ne wahye ewo ha nti bra Facebook no so na ya na wakona na one collections ono nso no obe customize watade kama customization no mame ma on ya be ya ubehunu ba omampani John Mahama oye campaign no na tade ya na ehye no onse wa ya ye ya chiro John Mahama egu ne boso sei aha eno na friend customization no said ya pese ye wo de ma obi a ye betimi ayama store shirt kura na wakoto na suit kura na wakoto a ubetimi de akomana na one obebo sa design no de agum o company aye adwuma wo mu ne bibia office aye adwuma wo mu obetimi abo agum kama e de ama o hye uduru badwa mu ba bia you are good to go. Abawa, good morning. Good morning, Anna. Na apom te sing. Atom ne ahwe nti. Right. Ye de nyame ase. Atom ne ahwe nti. Ye ho eye nyame na waye yensa. Ofa ma chimbiem. Nana. Se bibia ye fine. Nyame hu ye mo. Ye de nyame ase. Badwa na aka no beka ye ho ebra ye kọ ye nim. Abawa, this is asama da pono so. Oba no ene anope wabo nyenye nani abrege 90.7 FM. Yeah, semu. Ni kunu bronya bre na ni kunu de ne mpana ba fie. Ode ne mpana no ba no beka kire ne yire se. Ne ofa se. Na wa ne yire so afa ne se ni kunu busuani nti. Wa hwe no sede a oyire bia behwe ni kunu busuani. Ono no te efie ho de nti yedi bronya wie kra baba wa no nyankoe. Na oda so te ho. Kopem enora na ababa wa yi. One ne yonku bi di nkomo wo mobile phone so. Na o ka kire ne se hwe. Me de me mayo aha metie no. Oba no a mete ne nchen no onim se ni kunu wo fase nem nanso onim se one ne kora na etie enti oba no enso na oba na ote se oye kono ye na de se obegina ho atie na otie ye na wate de e wo se wote se sei won hunu se onfa asam no nsi oba nanim onfa nsi be ma nanim ana onya awade enko adwiri bebre na aba nitim e wa asam we ho na onhu ne onye eno de adan yen subanya bema yada na di yesuban benya ne asie na oba no onye den senka wo ne oba warefo no a ukunu prate wo nchen wo som no hoho se ukunu busuani ena wakọ akote asem we ya kade ne besie ebi se nka hell will break loose wonso a nka obeye den abawa mamintie wa no pai Nana. Yes, sir. I say we there. Yes, Banka misusu say
Bema na di kan kasa first. Ebi se bema na de ba ne ba fie. Nti we de na ye misa bema first. O ne osusu se ba na ye den enye. Ndi eja bema. Nti bema ye misa bema first na ye nti ne obeka. Aye nti over. Over yenko. Me mum. Ayo. So na de ba ne ba fie so over se. Sa wompena. Nti we se osusu se ba na onye den. Wa hwe. Na na mama na wase na menche atiefo. Fia da dwumadie yi onu otim beso ase no na yenya hyase ne ye bo susu ya na ye bo dwumadie hu da Europa te se de nana na wan nana e kire ne de no dana yes sir be ma ne se no wo fa ase de ne kire se ye ne mpana we oba no anum asa ne ha che oba no ha che na e chichi no because ukunu no a wode ba ne ba na kan cho se ne wo fa se ana se ne busuani wode ne ba e no mun nyina mun nada nkro ena sabio wo ne ukunu na hu se wa sori firi sa dan ne mu na epie obi di ne nkomo wo phone so na wo kana asem a nsekuro ne atata 90.7 FM wa kotia ma utwam wa kotie na eno no ehunehuna oba ne ye insecure nti na adwen ye ne saa tie no be oba na ofie no be oba na ofie ha no adwen ye ne se nikunu wo fase ne me na onim se one tofa pesa wa ye na se one ne kura na onim se one ne kura onim se one ne kura na tifie banete onim se one ne kura na tifie banete na asemu ya oba yi ye na menya aware ana meka nche so onya nko ende entia onya nko firi se nye nsekuru na yewo a waka se wunnim se wokura ne no enti we kura nka opportunity woto so no hwa no wantimi ankasa watie di ase o mu na ewe o se onim se one ne kura ne te no waka se menimo minimpa na masada na mayimani na fe wa hwe reaction ebeko wanyi ano wamana kan nsem awie na etiwu mu na ediu dem se minya ya na ntimi ubisam se wunya ya na maka se jako wo de se wawaro na ode mpena ba be ka ho na o sini nua enti mpena no mom na aka mo wate se sabio ne mpena ne ukunu umisa ukunu enti ubusa se enti minya ya na the options no omisa ni kunu onfa asam nse no opportunity ma wo ma hwan oba no se wo de ya waro nti opportunity okunu nka se wajawo nti se watia de nti na no ne be ya odadwene abusa se wunya ya na wumisa okunu ana unu okunu nete so when wo fa ase ampa na wo yibusuani a wo nso kura abusua no ya waro de nti na wunnim no mini sa won kan ko okunu abusuafo nche senya ya abusuafo nyina na enio na we ede pa wo som hoho okunu de no wo fa ase na abrew wo di nkomo ene wo se ahade men san mo one hwan na edi san nkomo no one ne yonko na edi nkomo no phone so ma mene pre ma me no pre opre but over o chidi ye say anyini mienu besene bomba kon emo se papa na ye waye oba no ho ade ena wasi ne bo se opese o ware fofora ade na onya kokodro mfansi oba na se ne na die nti na oba no so na ehwehwe sa ade no oba na ehwehwe ono de ne atwa na som no metimi fio ena wo ye call na metwam ena atwa na so na wate asem na o ye insecure because adwene ne se ni tirimu dada se ni tirimu dada over ordinary na mum sempo ukunu de mpana aba be kan ho ofie wo de wo ye yere no de mpana be kan ho a ene na se o class work enya ho work yi bi kura na ye test test what do you test o me sabi o me kan cha me se na me kunu e wo mpana na pam nti se menya ne den wo de ukunu no waware nti se wo de mpena e ba be ka ho a ene na mistake bi wo ba bi baby say so operate mistake number 1 ene say
aden na do mpana ba fi ma me na me som wo mpana eno ye number 1 se wo fase aden na wo de wo mpana ba fi a ye de go matrimonial home no awade fi a na awade mpa no ewo homa oba ni okunu oba foforo nkan ho di se wo ye be ma se home ni ye oba ni okunu okunu na otimi fa mpana no okunu no de se wo ye wa ye wadun se ko fa mpana wo ne sa ba no so mo nkoje mo so mo matrimonial home na enye memi fie asam no ho oba na yi yaw no ho na ejina o predodo o va uni hwe ka o fa opera de okunu de mpana ba oba besom wa na se wo na asam no na to fa so no fa unu asam a oyire no na esom no mpana no if you say be ma na kan kire ne say no wa fa se oba ji se be ma no bu ne yire pa kiti en say bu ne de wo empo nana eye ne mpana ne no e na ode ne ba se ne wo fa se a eye suro osuro ne yire bu obu no ne fara ofere no nti ya ono no te e na waka kire ne se ne wo fa se ofa me frɛ meaning say wo hu se ne yire ni we de obese onka ho e bia no oba besua de besua se de me yire wo si ehwe me egu fie na se da nkwa ma bia wo be kan ware no ho a wo hu kwan obefa so a obe toto wo ne nti wo hwe approach no akwaba o be ma no ede oba no ne mpana ne kire ne yire na ene ne awo kan ene no sai so mo de wa hin se oba besua se de na obekire na de ade na de wan kan pi nana na obeka se me mpana me wo fase ni nana se waka kire akoda pa se so hwewe obewe nyame ampata wanya akoda de owa kokodura onsuya de mpo no wa paase obewe preko wo ka kire wo yire sai we de me mpana na me de na benti hwe ne so yie ma me ene anka wo mfa tewia ho na wo nje condemn ibi preko mfa ma ne se wo mfa nye nkwan ma muni ene sai na awuduro sabre no wo nchene nko oba ne nkwan nko na o yire ne mma nso de akwakoye ne nko enti kwan bi so ne de sempo etesa me de menyi ni sesa na tie sebi oba no na adwene ne kire ne se ne kunu mpana na ode na ba ne se ye ne mpana na wo se ne wo fa ase a se de be ya wo di home treatment ebe ma ne ntira e no wo ka ne sa e no nso kire buo ni sura wo suro se wo suro no a anka sa tie bia no obetimi aka kire ne se wo de oba foforo ba fie ho ama de besi asi ne nso enam se onim se ne yire no wo fere ne bunu nti enye ha ne ma ne abema na ye no se wo ne oba na esese ye wo ya na sa na enye ya kesese ye de asi wanim eno ehyewie ne mo we no wa adwen na akotwetwe aba na wo bebu senti se sa na wo pede no ka ne sa akere wo a ene wo na wo hwehwe ne mo me nko ade anka wonfa nye na adwene se wate nkoma obi di wo ne phone so na wo begina so de aka wa asem a wan kasa kura no oba na wo ba fie ho no wa adwene mu ntene wo dada na wo wi okwa akutira na abesoso ho ade odi ne nkomo se nye tete na enye tete na wo tete ape adwene bi da utrim dada na odi ne nkomo a o se me mai ba asase no ode no ba ye no every 24th December ba no ba fie ho no ba oyere na som no saa se ni kunu wo fase ona na atena asetena pa ba bepem enora a ote telephone komo no se me ba ye de hadenti menya maaye o na be ma no a me ba ne ho no ne yere kura fa me se ne kunu wo fase ne me enu nti osome ade nyina mu timi de me ma sese nso onim se obre me hu nyina yi no one ne kura ena obre ne ho no na yakase obi kura ne obi a hwan a okurafo ye hwan kurafo ye hwan se kurafo de obi ani kura me yere ketwa ni kunu ye me kurafo enti se oba fie na me kire se we de fie ni ponti hwe ni ye ma me na odi nkomo na okase one ne wankase no ose ne wo fase no ma nana
nana normal o kan wo fa se de be ya obesom ne yie ene ye kase obi ye kurafo a ebetimi aba se oba no nso eware be ma no enua yes but we need the oba na nkasa agi atom se ne mpana ne kunu oba ne bisa no wa misa no bo ene e ba ne case nana ba ne case oba no soma osom nya onim se osom ne kura o predodo chena wate we wadi kan na wasom right nti e so wadi wani to form nti wodi onfa na ni to form no hwa de wahu if possible kra na nse no shada ye ho style bi na hwa de se be ma no be pia akoda sa adan no mu a ba bia ne wofa ase no wona over ebetima ba se onko ompie nkonkoda ne dan mu ne ono no be ye nyina ono na ye wa abonten awie ena bronya bere wa hyada ama na ba fie ho enti no that period no kra ono no sabi ono na nhia na bibia nsi wa mawso oba no so ahunu se me offer se ni enti wo so ne nsa yenko store nkoto ade mra yenkodi dwamre o oba so tifie na ni age se ni kunu offer se ne ni kunu kodwam akodi dwa de abre no ono so de nkora agu no so enti na adwene nyina wo nkora yi so so offer se nso se nye ka na yenka na oya ba wani daho wa wade no watimi ekutamu yie ukunu de wofaase e ba enkomo ne emienu wofaase no kan no anase de wo hebi because wofaase for the etimi fa wo mase meyeye okay ha nti wokasa ne wofaase a ebi akwan bi so no kura waka kyerɛw wo kyerɛw se ne wofaase ne ye no wabu be nti wo na eso de wani to fom na hu sampa sa na tie ansa na wo bi se oba no onye den onfa na ni to fom se sie so obisa ne kunu se wo mpena ni a wabo musuo na emom musuo no ne de wan musuo ne se wo na wo de bibi beto be ma ne tiri mama na beye onye ye wo mu na wo susu na emom se odina ni to fom nkomo a wadi kan ati eni kwan se o ma yati bi ma enye ko enye no enye sansa na wanya bibi aka ente sa we obetimi ada na no wahu eye ba ko mienu miensa na wo de ba ko no aya adansidie e de a kire se de to so miensa de am hu se sa na te yo na enyansi ye de ma won jump into conclusion oba me da se be ma men ko abawa Sarah honum na abawa minti am so ofa kasa no wa hiti pa I say na what you of any case I say un say panfo we say etu ayonko ho a etu adrem anything nti ofa any case say Bible say ne opese wunu anyema wo so yes ama nti ade a wo hwa wo de sika twa ho a ebe ye wo ya no eva nko twa wunu ya bi se ebe ye ne ya se wo no wo yerete o de atwa no e se o de sika wo ni chima na nachi no se me no tipa na wutimi de baba fie se me wo fase mi ka say sata me kra bia kwa na bibia ni ho ba na force wa ne ba ne wo fase na tena setena pa na me nkote se sa ba me ne te nkora o me ne chemi kunu anana eya eya pa chen se be ma ndese ka obi se wa mu ba akokora o be ma o twemp na o de kwa abonten ba sa wo de to stand sa wo de ba ne be fie arefo na bi to me a e na ne ofa katwa to e na me ne ya adwen se se first onya abotere e bi sa asem no watene ba ko ese wunya abotere na abotere nya no so da ben abotere nya no so betimi asom no biem ene de asom no de e bi se asam no de ye be kan oba ne ye no ye kan no ye den se ye be ye no ne ye na eden nti obenya abotere ba me a me nya sa ado na oba fie ho a me de ma no se me kunu ofase no e bi se okwa aware kra esi wu aware na ye ukunu nku a ukunu abusua ni nyina nti me nya sa ado ne ma ne biem ba ne nyina mu no onya abotere nkose bia kra ba na ye ko no na ne kunu ni fie nti ese onya abotere na be ma ne ba na wo ne di nkomo sa asem se na nipa smes ye ko ma eden matnet sen ansa na wa take action bia se be ma ne gituma na wa nje ntuma na wa twa so ye se ye de wo ye de nya e be den e be ba china obasan aye sen evi se wa hunu se wa te na asem a we de o ken no china obasan aye ne e chensa e bia kra me ka sei
even kura wetimi kura de mani bisa be ma no na fa wani to fam se na ofa ken no wo be hunu sign bia na bibia ka se sa de we se na ka echi medemani to form wo be hunu ansa wonyem baako na nde na wa be second wife e bi se anyin se mba mu dia se na ato aware nti na make us ne ye no dead ne ka me na ne ye dead ba say wanya abotre so asamba na wanya abotre na ise ya asa na ofa ken wa be ma ne fie wo ne ba na kon wa ye gidigidi ana to the sense me see me jaware wo jaware da ne ba na o ne ba fie so na wa be hye ho okay nti a ja dey out ba onya abotre na wone be ma ne nkasa be ma ne fredwuma ono no nkasa sese ugina jade o ye aduane hwere de obai ni o wura kitchen asansu hwere de obai ni enye ize na sasa na wanya ate no so nti abufuo ne ye ya obi hye no mu nokore sese ofanya pre na opere oba na obeye den obeda so ofri ni bedroom a obewura hall obai ni si hoi first no te na tena TV ho hwe TV sese oba ya sam oka ye nti no omunu kura we yam kura be hyew ya musese enye izo na asam aba na efam no eden enye ize ba ni nyina mu nu abotere ewie nkunu anka obeye den me say ye me a enye ize ma me se mehunu saade na metisa asam no masum bai menya abotere ama be ma na ba mene ne be kasa oji tuma fine wanja ntuma me de mani be tu fuma hwehwe ne ma me hwe na asasa na ekoso a oga se papa ba na wo de ne be se wo fa se ma hu se kwan sei na ono no ye den enam so nti ma ne nkọ minja aware nti ma ba no fi obe bisa be ma no me bisa be ma no na ne se obeji atumo onyi ntumo be ma no oma no wo be sra obi na se echa onko asembia ni ho nde so okoye na bonten a nda na me ka kire of asese mimi kunu ne na wo ma me ne me pe bia na de obekwa bonten a onde fine no kure wo nti so okoye na bonten a na se wo de ni ba fie pa de be ma no watra hye wanya de na ni nyina mu nu ba no nya abotere na onfa na kuma enso asem nu se odo ni kuna na wari jaye de we de ntimi ye den emma wari go ye de emma nti onya abotere we ntimi ma wari go emma Bible say adwamamo etumi tete awade ntem ni abema ya ye clear aware clear ngwa ware wo say so we yiri kobo adwaman a open a ofa wade enkama obi nti nti na me ka se be ma me bisara kwa na se odutuma na wanje ntuma na me ya ne se wo de ma ba no mfirifi onko is it bano so shaka say what me shaka na what me shaka wo fie ho me ni me kunu fie akeka na wasa na ofre ne yonko na ne die obekọ be ma ne nya firi adwuma ba se pe na me de to isa asem se na mata ba ne bekọ unti nkase se be ma ne timi kase o ma ba no nkọ de ane that means na o de opese onu nja me na me nkọ no ware ba se oba no so claim ownership say unti mi nkre no ownership o kan wade no hundi bibia unti mi yes ba ko baby unti mi ye ende na yere no die nti aba ma ba abaji ufi aboso se me teme ni ye den ba se me se pa to me a oba ya ma ne da ba akokura ono ane sa kwa obekọ nana obekọ ubedi ubesra no pe kwan a obefo so aba no empana no be firifie ho no obekọ ende ono otimi kura yini ba ko si animu me na me fie obekọ dabi mu kita ne safo ate hall me se na obekọ metima akọ police station aba befo akọ apia metima akọ boys wa abont ne bo na wa ne se me kunu ofase na wo ne me kunu twempena eye bo ne dia na chese wa nu to na waka nti na ya ndi obekọ untimi nkasa wonko se ma ye dia ma me kra wo ye call no man ko fa bibia me bo wuti mama wa mu ahwe na ma ye boko se sister pie kwa wo ka se wonko obekọ ende kra wo di agora nti wo ba na onya abotere onya abotere sa ma me wo yi ni nkoma wodi on Nigerian film da ko se o Nigeria movie we nya we de kra ya obeyusu ba na nye be ma ne mpena o ye frɛ ne fie say yo ye wakotene ho di bro nya ne bia sambra na ne yere kra bo befu nkura no kra bedwa
edu ba bi a watena se acha ye di bro nya bi de ba wi mpena se na besi hu ahomete no se ebi mo se ba bi ba ukunu ho anana mpena bi so be kora wa ono mom na be yi ni ho ade akira wo se me na ukunu twempena inti de ntia inti wenya ofanka se yire ne pera na se ba no pese ba no hunu se ni kunu pena no ye ne wo fase nti a wo ye sa call no ofie ho na na me ka no nti wo no pese o yi ni ho ade bra be ma no wo ho no ye no wo be ma wo ye no bra be ma no anka be ma no ka be pam ono de one be ma ntam de bibia ni ho fie ho de bibia ni ho ba be pia bonten de a o ye ne mpena o ye e bi kura e ye kwan o pese o ye ma ba me no hu se bibi wo ho no hwe ne reaction eno na say ha chechi wi pressure to so yi wo hu nti nana ni nyina ye ko mu meti afia na afi no on sade wa sha se so o tete no wa hu sa tete ye na adwuma nti on tete okay o tete no o che a ho na say maminti sister afia ye na e ba ne de o kan be ka se na so na afrefo so aba be kire adwen e wo sa asem nsa wo ne oba no a ukunu de na wo fase aba fi o de ne mpana aba fi se na wo fase wasom oba no free 24 December be pem enora 20 hoya hokodan and 23rd January and I'll bet you say ukunu sa ne mpana na wo som ne say na wo fase no wo no oba na nka wo be ye den oba no bisa say onye den ti say wo ne na nka be den fia na me da se be na bet ye tie fo na yi wo fa ye baby a wo bia me sro se obetie wo pansem a wo kana se ba se odi ne nua ba bi ba ho na se wunim na wo kudi obe na me da se aware mu ade a ema aware gina eye no kwaredi ene wo first of all be ma no e dey throw ashe aware because wo de wo pena na e ba wo say Sompa not know we say eye wo na no kura po no wo po agu aware no entro na ode ahase no ode hyase no eno mpo no wadi kan agu aware no right na secondly oba mi akasa makote se oba no eye ko eno mpo oba ye masom no afa ne se o me kunu wo faase de eye abusua na masom no manya ne ayakayaka de nti eno kra no be ma no kra wo se wo tua oba ne ka wo soma wasom oba no ansa eno mpo eye aside e wo se wo tua ne ka se wasum ne kura eye ne wa fa ne se ni kunu wo fa se no mpo na wo se odi kan pata no ho kura ansa na asema aba no omuka because untimi mfa ede wo oba no nye be ma no mpata suma ansa som no wa fa no housemaid ono no mi a me ya yere na wo de wo mpena aba fie ho no asa abedada me no kura mpo no wadika enana Bibles Adea egu aware eye empena twen o se wo pa fa enti kamia me de me na hye oba na ehwu mu senka eye me a na mahu se wadada me wabo adwaman eno no po enya outside wo de oba no aba efi a me ne wuti mu nana enya easy efi a me ne wuti mu nana senka me ne oba na nka meti se oba na eye kɔ na me approach ma na hu se mate me fancy enye hu na eno krapo eno na eku ye bebrebe no se wodi ema ne nana ema sa de se wodi aseme show mu hu no eyade a eno na de pressure ne ade ai ema minim se mema eku mu nso de a minim se wodi aseme show mu ba de no se wo approach no na wo kan na efiri mu a fine ba se wodi show mu na me te no na ma hwe da bi wo yesa wo be ha ho approach no so empo na ukura phone kra record voice na wo kan na se wa record e no de atwam ba me to me ya kaya me aka o kasa na magina baabi na ma record voice no me kwa me mbo nkyere be ma na ansa medical bisa no se oba no se oye ne dem nim se ntro na na obetwa na ma bo voice ne de akere na me wie ya mesesa me nioma akọ mentena sa ware na se embetete embeye tantantan meja wa se mpena no na ope wachu so empana no over me nti adenti na wasa metena ho no mo na me so ba ansa na mekọ no ejapade bia ya ye
anase me na me ko but still ajapade ono na apamo me ode oba na aba fie ho waware foforo yes be ma mo fempade ba ko pe ne de boy o ya mfa fempade mienu na boy ba enti adenti na e wo so kofa ba mienu e ba fie enti wo wadi kan pam me dada wakofa foforo aba chese na wahu se me nyon fempade enti wakohwe ode aba enti adenti na wo se metena me kra ma ye bone metena aware na se na wo ne oba foforo no mu eye bone ma me nti e wo se me sesa me nyoma na ansa na no bra ma bra wo fie ho no mo japade aya ye wo se meje di ansa na wasan so abe compensate me se ma som oba na wo sie se wo faase no na nti oba no owo case papa o mia na ni onyire be ma no owo case abotre ndi onya abotre be biom na evidence na da wani mu siminya odihye ni mu hunhu a obewu maame no warefo na yawa ni kunu no ware no ye virgin na ni kunu no so obe wale be ma no ye obe wale oba na be ma so ye virgin ntudi ntina wani bebre wa ware wo se adia na wuja ya kwa wo pedem bi member ware me na twompana na me so mentwe member na ntina be wale awareja ye so wo se wuja ye wo a wo se wuja no na wo se wubu wasu bu ejina bibi so sa pe ba ejina bibi so na ejina bibi so odi jai wona obekwa akofa ne nsane enema abre no wasan sum no wo se ma pra warejaye ba wo fa ma chi kofa afoforo ba wo hu se me mfata nti na wakofa afoforo ba nti se me mfata afade e fata me na me nko ejina na we dia so ba ni ja ware a me fu ana so so bani ja ware a me fua ne so because Adea ware ja beba na wa first wa twa ntoro wa ndo odo adi ankere oba no wa be twa me ntoro sa wo faase wa bra nya wo faase Adea ma ware gina so ye no kore ene odo so hu we ye ekoso yi se fa na so mo a me mafutu am de be ma ne so onya ma me no na me kwa na meja onya na yire no ma no nko oba no kwa che so ma be ma ne ntie ukunu ko adwuma o mai se wode ne wofa se na abawu se ne mpena wo tete kotie ne nkomo na wabegina no so se o cheku no te enye so tete ono pode o wodi atro ne de wonya boni bi ache ni tiri okay ebetimi abase ma me ge no kura ase dana o so wa hwese wo ye ba o yiri ti o pa na sa debi wo do wofa ase ba fie ho no ma wa ma na ni ada ho abawa si a ba se ba be ma de ye ba de okoye bi se ye chi wa de si a to na me de okay me de be ma ba se mi nua be ma na se u be ko ma ye ba chire u be hu se nipa ne ye mi ne ba na o ye madam fo keke na bibia ni mu how se na be se fi me feeling am me wodada na no eno na me wo because se ye wo mpena na wo de na ba fie e be ka se unua be ma sene wadome akonhoma ne yebecha abo na enu achi nso no ye nyina be dadan ba ako yebekọ ahoma no so na ya hyase adigo abawa minim ede na aka mu apese ode ka ho sinipi na oba no onye den ono ya ye ne ho ade no se onya abotre me dem gina abotre se vise na na ode abotre tu ana ma ode abotre ya ade ankunimdie ye ode o case obetima aye na ope bia ba onya abotra wari jaye de out onyi mfirim na onya abotra na be ma na amra na wono no ni hu nkomo ba se ba ne de be ma ne buo wa mo se ba na obetina fi wa ma de ache de ende ato se o ma ba no firifie ho be ma ne ba pe ba no firifie ho ofa last one na me mfa afrefo no wo ha ma me no nka na komanto ne yem na onya isa na onya isa adwene na odwene no kro onyi mfiri ne tirim na onya obeye ye tan nipa ne ba no waka cho se ne wo fa ase wonya hwe anka ode asemi aba wa trafio 24 for na nya ne ho afono maame no maame no ho ne ho afono no okay nti na adwene de wadi kan susu bibim dada na wodi boni sia boni no ha ne de asie ene boni sha maame no mu yen kwa ahoma no so 0598994994 0598994994 0502057003. Good morning. Udini baby akasafi. Yeda si mama yenti wano pay. Right.
What I say with the I can't say we that time why mistake can see a fan. That's when I want to but I put him back for them and I can go to my go back. And I don't want to one finance with my body. Them and against but you can't say when my order needed if you order something game but you like we be crying against there or the girl and then right. But I want you then. Yeah, I say good morning. Morning. Would anybody be a Kasafi? Yeah, I say also for my NTO. Right. Yo, yeah, I say good morning. Good morning, and back from the Mama Juma. Yeah, I say Mira. Would anybody be a Kasafi? The patrol, the family that Jakai. Yo. No question, sir. You're more can your friend visa home and family life. Where you're not putting. Now, the person can say, yeah, they are sent to your back. We should so how near my name, I said, but to him now catch your own, I say, I am young Kamaja. I have a money for the brave. Until me say, 10 years, a palm can, you are one no good moon and a few through at the manaba. Now, I'm a back, I say, over here, a palm. As a told years answers for no catch and offer, say, let's actually, whom I have with a young offer, say, very how, and the no crack. As a thing, I see you one in your bed, your bar, more beautiful. And she beat me up to woman, preaching up to me. And she's a bassa, as a sound that this. No church and yes, you know, then I won yet. What do I come and what didn't why you be a M1? I would rather be a family. Now, yes, Sandy, yet a man that you are on a better than you. Yes, the mistress in your ban, one cannot come to me, no on Van Radio, or better than you. Now, yes, in another food tomato beer. You have to make no catch a bit in your toe. Right. I need now want to talk to young to be. Then so bad, then I saw you. Then you got the normal country. Only I mean, yeah, I see a good morning. Good morning. Would anybody be a Kasafi? I came to focus here. Yeah, I see my NTO on a paying. Pacho, Samia. May Maniama be mine. May Maniama buy. Now, I can get gas or an affix. Now back to the box here. What you been in pattern for 20. Okay. Yes, that's baby. Good morning. Good morning. Would anybody be a Kasafi? But your honorable for the Kasafi Fritica. Mira, NTO on a pay. Your chief, Monia Juma. Yeah, that's it. My chum of a same man in your more, you know. Yo. My chum in an animals. So. Chief, yes, you got I want him what to move to. Obano, Obana, Abe said, the man of Asiano. Obana said, oh, Bonia could group out with him. Counting yes, I da. Let's live here. And I'm not so not. And now I'm all coming to say, it's over to Bana. All no money there, or some no piece of Yak already. I mean, it ain't me can say, be a bemano, the mammy, the Union Marbidum here. Can come out only be about I'm the German Hako. Because we ain't here to near it. Right. The Beba one day or Bana Baba Jigino. I could now add and any Babano. Now no Mako. Timmy said, you don't say.
Oja bibia manka. Yempamba no firo no nware ne kunu. That's inti. Yes, yeda se bebre 050 205 7003 050 205 7003 0598 994 994 0598 994 994 wo anka obeye den oba no ne kunu de ne wo fase abafie bronya 24th one na atena asum na bepem enora oba no telephone call nkomodie mu e na okwa akoka se tia otifie ho no onyamaye on sign na chi se ifiri se yesum ne ye efie ho ede ne kunu yire no ana oba ware foro nim se ne kunu wo fase nso onim se saa one oye ne kora asami wo anka obeye den wo na wate se wo kunu ede na wo fase abafie ne mpana abafie se na wo fase no no a wakwa hunu se saa anya na wo fase na ne mpana ka obeye den kire wadua no pe ya na wo ka ho bi ebetimi ato obi a o eno ntina no pe ye di sankomo edi asua de adwen a mpanifo akire adwen afoforo kire ebeboa oba no ebeboa obi a daache ena ono so bekwa akoto saa asem no mu oba ne de anya akoto mu awie ne de ne ye de ye mfa nto ho asua de wo ne oba na nka obeye den ebetima ye ba bema bi so a bi betima to bema oba so betende ne mpana ba fie abeka akire se ne maame kuma ba ebetimi ato oba ebetimi ato bema wo na asem wo yato wa ka wo beye den wo be fa ne san de di nkan wa namuntuo wa asem wo hu beye den wo di abufuo patapiri wo be ye nneema eni kwanse ye ya na wo fada roma fie da no pa bia ye de san komo we bro botaye ne ye ba ko pe ye pese ye fie mu nneema esisi a ede ntawantawa ba no ye di nkomo se ya na ye de aso no enipa bi anya afutuo wenti ne wawade egu enipa bi anya afutuo wenti ne awade na sei wajai be ma na san na twempana abusafo ya asembia ye tasene se banyansafo na koye besepa ne konu haban ye tasene banyansafo obanyansa adwen ne de wo hen wo nkomo we ma ode ma obai 0598 994 994 0598 994 994. Good morning. Good morning, Owoahene. Ude ni baby ao kasafi. Tacho me kurana edaja saye ni. On se asema moka no. Ehia na manfo mfa ni serious. Esan se obi etre ne woka ya ho gira ni kunu. E kwotena fie. Kwotena fie sebe me soja ye na ya na enye. Na nso turu ba bi no. Na kunu no ho aye dena ma no. Ni oya ya ne se obi be kan se wo pe no. Right. No dada na na ya kopem se wo be ye no ho ade no. Ache no hu se sa na be ma no wo yire. Eji ndi o kan ya se mfa ho meware. Ejan se obi e be tara ni kunu hu no. Eji mi so makwa ko tara obi kunu. Na nso se nka onya abotre tena wade no ho. E bi anka awade no do ko ba bia no be ma be hu se ye wo abontenjofo ma ye wa wo ye no e tun tana. Ani wo fie su ba ye na tena che e bobra. Ndi abotre ya de ya me trese me kabio so oba na wo ye cha no ana za de na to no onya but na bontin pra wo ho aye ne nam te switch so ani ba ye ne tene fi bobra ye bedu no ni kunu no bedu se me yire ni wo ye me mpana enti me man pra no nko na me ntena wo ba no enti mun kan je wo ba na se onya abotre no ntena ho na ewrade be kire bye bye onya abotre ntena ho na ewrade be kire 050 205 70 okay, my about wose be man aye bone me se wa aye bone wa nya de fe se afia ken wa ni no kra ma na yire wa dada no ofa se onye bone den se onye bone okay wo twe mpena abonti mani hunu ye me no ni problem ba sa wo de ba ne be fie asan ya di ntoro se oye me wo fase nti ne ana me di kanken no modin mo bia ese me boma mi kunu busuanya ba fie na ni je no me fa so nti de nti a enye bo na me nkwawie nkwahu se nipa no enye wo fa se oyo mpena eye bo ne kese abema na ye
ɛna jaisa ye kan no se ni nyina mu no ɛyɛ ntoboase ɛna aware jaye de ma onyi mfirim ma onja aware ɛyɛ ntoboase nkonim de bɛyɛ ne de na ba ne so de ma ne ntena fie hɔ ma de nche no be ma ne ba pe kwan be na obefa so ama oba na firi fie hɔ eno ye ne ha no ba kwan be na obefa so if you say be ma ne de na be kire o say me wo fase ni ode no ba 24 for anwumere ono na atena 24 for na December 2024 e de ababesi enora January 23rd indina je say e ya bosome ya ne sa aka 3 days na wanya e da bi 1 day aka one day so 24 na ye nipa na be aka 1 day na wanya bosome intino ono na atena bibia kama musere mudi nkomo muye bibia ndi be ma no pia kwa bonten kura ono adwemoni bia ni nitim onsusu ye se ba no so be ne mpana be kwa akoka bibisa ndi prekope ofra bonten beduru ya wo se enne chinchina ma oba no wo fase no nko kwan be na oba no be fa so ama ne na yesusu se ne ba ne tie ne kunu be ma omo na mane dabi eno na ye to adwena pe se obo na mane se asem se na mate ba se enkoye made ye wakoye fa so ne ye kunu mu kasa enkoye problem na enfa ntawantawa ma yentamti mi wura me soro ma nipa no wa beche ma ne nko eye odokwan so ne be ma ne be ente aha no obe kan de asi a kire na na me kan de asi a me kan de mate a kire se wonni ho no asem se na esi wachi ba me mpe no se ebe ye hehe na yasem be kwa abontia na ebe ye we no me soro ma nipa no nko be ma odo ne ira na obu ne ira wodi ani die ma na ware na o ma ba ne ntrefi o ma de nche bi se ba no kura dibu ama ene ne watie nyina no wanye gidigidi be ma so do nya che ne de ande no wanya aziat wa che ne de eze do ya onsuro bi obeye so ma nipa no fi ndo so ma nipa no fi se be na me ka se be ma me wo de me ntimi kan nkwa che ba be ma odo ne yere de na wahu se ba huna de we na still wa ye boko de o be ma ba na fifi ho ndi me dem pratwe de mi su kwan ba se wo de ne be manim se pa de wanya de me dem gitum se be ma na nya de na ni nyina mu ba no nya abotere na me tumi nua ma amfo se ma ye ngina sa niema nkitenkete ne niema bi se sonye den enja aware e bi se ma no doso e na be ma no hwem no okobo ho ka na wa ye wo ho ade nti bible ka se agi se wuo ana adwama mokra wo so pe wade a nka ma bi antefa wade e na timi tete aware mu nti masa na ma se ye den na me ma no so huni nokra ma ho yere mu na unfa ni die maba e say wo de die ma wo yera na de we ba wonye na be ma wo bu ho so a wonye nti mo mfa ni die maba na won kire odo anyankopon se mo mfa no ho yere mu no mo ma ni nadi eno an me da ase na me da ase offer nana nti say no gina yesie no ne say oba no onye den abawa se wo se empana no firifie ho na ansa na obe firifie ho no se one ni ba no ni kunu no kasa ntobwase na obuo mu ma ba no firi empana no firifie ho no nti oba no wo so ususu se kwan be na yemfa so na asem we atodin nana ma mensan mo atiefo amobio na we yesi ehini nti ye de yabasem otum me de me da so agina se ye mu binu ma ye mfonso bi enne ye hunu ya anka nso aka achi enne awade na ye ode awawo nkura nan ni num no enne akwakodi ababa wakuma bi ho afi na wawo baako but wagya ya won so sesei ye soso se akokọ soso dokuna asei we ba no wabeso bi we ba no wabeso bi nenso se ode na no bebu mu afa akotofa akon no nko na edie womunyo enti yentu ye hofo onkoso ansom ba no ne mpana no onkoso ansom no ne kunu mpana no na mom woma ne nyansa anya adwuma nyansa no ne de we nyansa no ne se sesei wate se wadi nkomo a o ka se ehode ehodjo na nije oba no kura som no yie onim se ne kura fo no esanse be ma na ka se ne wo fa ase ne yeme wonya information first hand information 24th munene
adwuma biara ɛwɔ Ghana ha sɛ yɛ private or public o adwuma biara resume nti wo fa sɛ ɔyɛ di adwuma hyɛ ase pe hu nyɛ sɛ wo pam no ɔyɛ di adwuma na wa hyɛ ase pe hu wɔnyɛ adwuma biara yɛ ne wɔmpɛ biribi nyɛ na ne wiase ayɛ we die wɔn nsa nka wɔn anka ɛbɛyɛ den paa because ɔbaa yɛ sɛ bɔsome ni me nso kora wɔ sɛ mitimi nya me ho na mekɔ adwuma na nso yɛ na agya ɔyɛ ɔhɔhoɔ nti mentimi nya no hɔ nkɔ enya afie ne mma no ɛno akyi no sɛ wonya busabusa wɔ mu wie a wo ne ababaawa no na ɛwɔ fie gya no hɔ kɔ wo ne no wonya adagye ne na tena se didi nkɔmmɔ de fie nkɔmmɔ mu twitwa foto wotwa foto a sɛ te bia wɔ bɛrima no busuani de ogyina aware kyiri kora wɔ hɔ papa abaya we hwan ba no wɔ fie ha we die ebia kane no na ukunu na ne mpana na ogya no ansa mo bɛware wonya second hand information no sɛ on kanso na ɔhwɛ n'anim a na onye busuani ɔka sɛ we die onye busuani na ɛno nso wonya second hand information ne mo nso be jump into conclusion sɛ me kunu mpana nti saa de a meja awade gyaye wo gya wi a na be hu sɛ ebinom wo bɔ mpa yɛ apɛ ɛno akyi wo te awade asɛ yɛde mpana ba no kyerɛ sɛ kwan afa so awade yɛ no wo sesa kane no na wo yi wo dɛse kora a wo mpɛ sɛ yɛbɛhu sɛ wayi wo dɛse ɛnɛ egu akonwam sɛ bi wo ɛnɛ wo de pant no ɛsan mpoma mu luvers no ana apono akyi wo yɛ ayerɛ afiri wo nneɛma bi ho sɛdeɛ tie bi asɛ to awebɛsɛ kora asi na fa hata ahoma so so wo si hata ahoma so na wo ne obi wɔdɔ ne yere nti yɛwɔ class work na yɛwɔ homework na mmom sɛ wo gya no hɔ akɔ sɛ bi wo de wo mpana na mmom sɛ wo gya no hɔ akɔ sɛ bi wo de wo mpana ba bɛkyerɛ wo yere sɛ obusuani ɛyɛ risky o because nyame kora na yɛda nase a maame na no ɔno aduane som wɔ mo de ɔno nya ho ɔba no wodi agoro bedi bɔne watimi ayɛ kɔ sɛ ahade ɛdɛ na sɛ de maame no si ɛyɛ me kora no kwan bi so no ɔma ɛde sɛn mental health for ne betimi ehu ne brɔfo no ɔma mental agojo saa nkrɔfoɔ no so a wodi nkɔmɔ kyerɛ wɔ ɔmo no nso yɛ ɔmo na bɛkyerɛ ne sɛnde yɛni sɛ yɛrɛ ho yɛni sɛ na abedi wo nsɛm wonya ya he sɛ ɔyɛ obi a ne kokɔ ha na ɔde abufuo kora bɛpo ama wo na ɔde abufuo nso po adeɛ ma kwase a ɔfa wɔre bɛba ho so na abɛyɛ ne deɛ enti wɔn abɔsoɔ na ɔntena na wade ase ɛnhyehyɛ na wade yie ɔntete emu aba afei me nuanom ɛma no no kwasɛm ni twɛrɛ no kora aka sɛ wɔn ne ade a ɛmmerɛ ɔba te sɛ brɛboɔ ansa na bɛhu saa ayɛ den no na ebi akagya anaasɛ hyehye bi agu so sɛ wode ade a ɛyɛ di no a na koma yɛ sɛ dadeɛ odi ubɔne a ɔnwene ho ɔyɛ wiansa wɔ no ho nti saa de no bɛɛma woyɛ bia wo nkwa da asaniem sɛ bi wo de wo mpena ba fie a gya fie aduane di na di abɔnten na abɔnten aduane nso bɛɛma warefo ɛmmoa wo nti enya ba ne saa ma w'ani nka fie na yɛ wo fie yie wo yere na aware no wanware ne virgin o nti wo yere ne yɛ obi mpena saa na wo kunu na awaware no wo ware no ɔnyɛ bɛɛma abu no a wɔmfa abada styles wo yi wo no kyerɛ sɛ wa kwadarim nti wo sɛ wo hu kwan abɛfa so a wo ne be edi besie ni no mo si ne yie wodi kan buru mu bia sese de ba bia duru no ɛyɛ owu ne betete ntem enkoku no tenasena fa adwen papa adwen foforoye ɛne wo kunu ntena na ɔbɛkɔ so adɔ na wadiw ni ova me da ase abusafo ene aha na yɛde nkɔmɔ no ebesie yɛbɛda ewura apamo ase bebre anopei wakyerɛ na adwen abawa Sara by ɛbɛkyerɛ adwen sister Afia by ɛbɛkyerɛ adwen saa dwumadie Friday special botae no yɛ baako pɛ botae no an sɛ yɛpɛ sɛ efie yeye yɛpɛ sɛ asetena yeye yɛpɛ sɛ entotoye ne enema nyinaa no yɛpɛ sɛ eyeye enti na yɛdi saa nkɔmɔ yi ne afrɛfo afra kan yɛ futuo ebi ntowa
na wafa nea wa iwate ene e de akrakra wo ho odi bia ye wo guard odi bia bo ho ban e wo ho enom said na ebi kano chena okunu e de bi ba fie se wo fa se ne a of our pam say na wa sha say twitwa photo de abisa busuafo say we fra busuamu na hwan bani ni nyina no ebeboa ma bibia aye kama nti yedi nkomo yede sua de yede kira adwen ye botaye nyina eno no say be bibia be ye kama ye be kwa akodidwa yedidwa ba ye be ba bepon ade akye bia dwumade ne aha ye Sompa 90.7 enenso efiada foforo nyame adom wade adom yen enti ene yede sa nkomo eba enti ye bohwi na yakodwa so aba na ansa na no ma mente we emfri hotel fi se omo ade pa 21st clinic omo ne so ya sene ema yede dwumade bro abribia joada kopin fiada ye ba sesia 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia siase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu oto ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo magine wo Ghana ha ene amono ne enyasem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkoa womu de bibidro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama de ba ko a womu gidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha ba bia wo mo ho Nkoranza ye ne Presby Bank ne di animhwe ye ben Children's Park Techiman ye wo Nkoranza Bank dynamo ye ben police station no wo sunyan kwan so ena Kumase ye wo Ahwa overseas ye ben Alpha Radio ana Timber Market Treyen wo 0544 664410 21st clinic ana wo mo ye sciatica expert. Hello Kofi mabedo Nkoranza o na maye wa kashe wo me hunyina sa onu amani abre miniska se me yamaje senka bedu na nka ma Fidelity Bank na makoyi cash kakra to me ho na nka ma send this cash so kakra ma kosua enso me baye Fidelity Bank ebi ni ha mo mama ne zumi rubber bia ye se cash ni ho oh se wo senka o frementem hwe mama ncho bisa se o pe Bojibo Ventures Bojibo Ventures e honko a ene ye sika esan send sika dodo bia o pe oh yes mobile money there network bia ubo number na nedem oton Richard cars and sim cars or your transfer and also register sim cars network bia oye we nyina hwe na yesima wie Bojibo nko a na Fidelity Bank and Eco Bank agent e won Nkoranza ha se ubi account o send obi sika ana se ukojiska e dey free Eco Bank ana se Fidelity Bank account mu no Bojibo Ventures emfa ho ne bank ya obi save obetnya send this car no Bojibo Ventures. Oh wow. Yiswation no so ye adwuma. Nkoranza Bojibo Ventures e wadi nkrase. Edwabo nsan no nchepe. Meda se menua. Fra Bojibo Ventures e 0248 089 463. Bojibo Ventures. Shop bia ko pese nre bito Esmond Born Heba Mixture Esmond Malamis Esmond Co Mixture ena Esmond Pan Heba Mixture enura hodo nyina yigire ba center da Roma no de bedwa so e ho ye bibiduro so ye kuku dama so fuma mama Esther ne kofa bai Esmond Born Heba Mixture ye duro bi etimi ye funyare pa tichiru no osa obeje tum ye funyare yare bia ye pa ye sanse wo ye funu ye o ya no afi o se obi ehun moboda na sunya Esmond Born Heba Mixture ye betuase ya makra Esmond Malamis ye malaria duro tata hwe abedwa so na typhoid fever say any jaundice say your malaria pa na etete wo de bomodin ase ni monimu ya wo bekokoto Esmond Malamis wo haw ni nyina bebe na wiye sabada ho pa de a menhwe ma okraman beka wo na tie Esmond Co Mixture ye kokoduro papa mafo jetuma edi wadanse emfa wo ni babie kokko na fifiri wo ni paduem e be hye ni nyina ase prekope afi Esmond Pan Heba Mixture ye san won capsules eno no eye ntini mu adwuma waposo usisi echi babie atwetwe wo ni nyina e be mu wagira manam so peme wo ye be ma wo mode mo no
so ani won paso bomodi so benya dre bi ato yichire herbal center e wo yichire spiritual cream na yen senchene ahodo amanfo edi ho adanse e na yichire herbal bar e yen no mpenu mu adwuma waposo ba bia yichire herbal center so e no wadra feel like chapel international sorry fie ho a e ben public park roman school na chi ho afi adwodwom so yichire herbal center e ni dwakase ne di animhwe benya bi so to family herbal shop e na so for mami route ho e wo dwafire service station ho a free yichire herbal center for ahoma iso 0246 775319 0246 775319 yichire herbal center di onyame kan e na bebem yichire herbal center onyankopon no yarasafo mpanyinfo kan ayamwa se bibi nsikwa sanso na mpaniampa ni nuane ampa maye odasani amoje di me ho ntwie nko ade e wo se me bɔ me ho ban fama didie mu menumu ene mennamu me ane bɔ mochichie no se me firinsu ase be ka kire wo se odenchem kwa akura yeni machinje me nua ba ma me secret nyina ne okoje aman prekese herbal powder ne mixture ne capsules na manoma ma me ho aye din matu mire na wi nya botere na me kire osie no say diabetes pressure candidiasis gonorrhea odepu a me kire mu white ene nnamu nsayare bie wo nipaduanum me nua mema mu amahoden wo fem mode boss anamu agem mode ane okoje aman prekese herbal powder me nua ma mo so amaten kanira mo konfikira mote yaw me kire mu a menstrual pains atadwe mo so mate denne mo modena na mo kope okoje aman prekese herbal powder ne capsules ene ne mixture na mo bobi ne betu ase kra adura me ka ho asemi na na mo frɛ ne bubu adaban asiminta no ebo adwuma yi enye no nko an ye wo okoje aman ko powder surgery edi koko hu dwuma sɛ ya yamtim sisi yare minimu kwa aniposa uja wona ya moja nko a babia koko na didi bia no odia na okoje aman ko powder kai sɛ eye mixture ena capsules adronini adabirijo herbal capsules mixture ene ni tin ya duro soronko kra Dr. Ado spiritual and physical herbal center diaba sauda fem se tim enye kasa bomodena na kwajibi na obesara sore brane hwehwe ye kira kwan won Nkoranza kumisa domase nearby kiki me sport apenchire mufo betima frɛ Dr. Ado wo sa kasa homa maiso 02578201888 ana 05470374775 shenen suma me say we physical and spiritual works odia ne se obeko nanim na wa solve your problems Dr. Ado spiritual and physical herbal center abibi drofo nyina headquarters no Sompanie enyumunie, sompanie kafia bonie, sompanie osompapanie, sompanie radio nie. Yabo yaba sompa. No kretrodo se aha sompa. Sima enum eko ensia so abo apa no nkono ho ne anopai. Yebefa dwumade no fa edi awiye aha yedidwa yeda yedwadifo nyina ase. Ene ye fiada enti sadia wonim no fiada no pa bia yeda yedwadifo ase. Se efri dwoada bepem efiada ye bo agyae akogye ya home no obia ede ahokeka esomu ebi ema yetim duru ba bia ewose ye duru. Nti sister efia eno ne adidi bia abaso obia pe ba bia didi a eho ena ordinary echre eye perfect kitchen and pub. Perfect kitchen and pub uduru ha yeduane gu ahodo me de me se eho ye efie chiriba efie duane die se oye den fufuo ne adwen kwan a ahohore kama ewo ho enom unya bia wadidi be kama pa afei amanone nuane ahodo abeba so nyina no yeton be continental dishes no ye woni nyina bi na local dish bia nso a wo pe ewo ho enom TZ ene abunabunu papa bia okọ eye perfect kitchen a ubetime di bia ma ho ato ye sign servo ewo ayie awade party ene nipa dodo dwumade bia ase NGO bi ekuo bi ena mo hia na mo di dwuma bi na mo pe obi ama na no aduane ama mo schools ahodo amo Nkoranza mo be ya wade ana mo di dwuma bi na mo pese ye no aduane no a yebetima no ama mo na yaje musika ketwa bi ni nyina no eye perfect kitchen and pub kan ho nti no adwuma pub fo ye nyina okọ a ye bi ewo ho enom na ye adwuma dwada kopem kwasi ada anopa nonso no wotwe kan na yaduane aye krado ye betro mu a kwa kopem anadwo du baako ansana yapon ye wotechima kwan no so Y junction ho no mo pe Stevo abrosa no nchen ho
ena yewo VRA office mono no baabi yewo no eho no mo pe ena yewo oba ya no obedi nkita ho obedidi obenom ama ho esano kama eho ye baabi eho efe yie ya hyeda siesie ho ya ye ho te say didi bia no unya baabi tena adwodwo ho ebie u zip edidi emaduane to ho etena se hwe woni so ade ansana wapie akọ we ne ma ye frɛ ha sɛ perfect kitchen one sister if any nkomo 025 6031 901 025 6031 901 and 020 961542 perfect food perfect kitchen and a war a perfect pacho obetima ko ha ko akodidi yare ya na obi benya wo so na yare ansa na obetimi akọ perfect kitchen akodidi no say yare wo ha wutimi enko international natural health clinic waba amaye no ena yare be na ha wo fibroid malaria hepatitis B wani yenyina ye tie sompa yare ka hwana tutumika nefa wo nyare wani na akodare na ontu asie ema okrakrakra oye laboratory test out no santutra scan dia enti wo nyare kra ko ne scan ehwe ni pedie ni mu se bibia ededa na akwan mu a kan ho na make say doctor atena se a ohwe ayarefo konekwaje wayaresa owo new market ho no ma one public toilet no na edi nhwani mo frɛ no e wo 0592 928 786 St Marks na o se wayaresa eye na sɛdeɛ Vibrant Multimedia Printing and Design Solution frɛfrɛ o se anopɛ ma ho nyɛ hanabra ne nkyɛn na obɛyɛ o printing ene ne ekeka ho nyina de akyerɛ Vibrant Multimedia ese Nkoranza Assembly Dwama Brosa no esoro hwa store dan etoso aduonu ne aduonu baako no emu ena wo one ene DC office die ne hwɛ eba general printing no a oye large format printing DTF photocopy ne dodo mu oye ne nyina o scan document ahodo laminate afi oye posters and banners signboard and labels ahodo invitation card and flyers book binding brochure and afi letterheads ahodo o design logo ema nkrofo business card ID card aye plastic de no passport pictures no ne akeka ho pi DTF printing no emu or customize t-shirt sign print or customize jersey the amount said the person or be obey and the amount or your picture framing picture bia and or your citation so ewo ho enom abusia for vibrant buy nti ene kuma se kro sunyane kro teachman kro atwa afiri yen so friend 0245 463216 one no ni nkomo na obe print onkrata eno wade nyina amana ye fefefe yinchire heba asofo maame Esther eda no ode edru wanwaso e friend Esmond ko mesha aba edwaman so o se yare be ne ha ye koko sisi yare ene ne ekeka ho bomode anama wonsa enka Esmond ko mesha ni bisa so na Esmond bon heba mesha no so e wo ho no eno so oyefunu osa ene ne ekeka ho ebetu ase ama Esmond pan no so e wo ho no mo eno so honam ya ene ne ekeka ho ma wonsa enka edroi bi so na Esmond malamex no so malaria ajewo aboso typhoid fever ene ne ekeka ho ni na ebetu ase spiritual cream no so eno so aba oda wo so da ye bone obitawo e wo da ye mu ne ekeka ho bawonsa enka enkuyi bi na afadi djuma na bibia ebededa na akwan mu opedro bi ato afa wani ekire mu ewo sompa hanomo oba wonsa ebeka bi fresh of mame ewo 0246 775 319 Nana one collection say no pay yam fanto anim o design assign e customize entade e wo ho die di nkan no oton tade ahodo nyina bi Lacoste and a t-shirt Ranek and a V-neck oton nyina ebi oton jeans straw and ni nika ahodo ne cap e kan ho a obetumi ahye e man me man tade de kwa sorry de kwa wade de kwa program bia e na de ntade de kwa adwuma na one collection eton nyina ebi eba no coat no a o man mema ede ene enema ahodo pia ubetimi akọ akoto osan customize t-shirt ema nsore ayi ahodo ena afi program bi a wo ba beye ubeye program bi na pese o ye ho t-shirt mawa na one collection ebe ye nyina kama ede amount
opese ye twere wudin egu jesi achi a ye be ne nyina ama afi yemfa picture nto watade mu woche anim ana se bag ho bibia opese ye yo ede ema wa eye customization no ye be ye e wona na one collection na chi akwa anya yira akwan Nkoranza runabout no eso ene PP office nchen hwa baabia kofi tom tai gina no eho na akwa ubehunu no na ose yemfa nto anim se ubetima frɛ no 053 266 3264 oye nationwide delivery enti emfa ho o techima na o de mana obeye de amane o kentampo sunwane Ghana ha baabia obeye ede amane kama enti no frɛ na no pay na one no enko sankuta hodie eno Anope sisi yare ya sanso na koko so ya papa edroba akope ne betumi atu nyarewe ase 3A co capsules bo modern ma wonsa enka endupa yi bi nenom ehwe woyem atim so ama wonsa enka edroi bi na hye no so se edroi wonom a enya de a woyem behwie anase obegigya wonan ma wonsa enka edroi bi nanom ne hwe ade frɛ wo mo 0546 107 546 107 3A co capsule a coco master. Kwabis Educational Complex Nkoranza new magazine techima kwan so suku a yetete nkwada akade ene enema eboa de kyerɛ na de sua nyina ye wo bi yeje mofra efiri crèche edikosi senior high school na no pay the senior high school na America ho asem de akyerɛ we ye teacher fo nyina nimde onum ye wona wawie suapon enim kwa ye kyerɛ nkwada ade general art business home science home economics okyerɛ ni nyina ebi ɛwɔ hɔ a ebetume aboa wo yegusu a sabra ya no gusu yi yeje asuafo yeje nkwada form 1 form 2 and form 3 yesan wa kwanya wo hɔ se adwuma ye de waba transfer ewo Nkoranza wo mana de wo mo aba no ma wo mo nko adesua ewo Kwabis Educational Complex na nye no nko ha ye wo library kese a enwoma asorto ahyemu emma na afei Ghana Education Service kwan a wahye se yemfa nkyere suku nkwada de no eno a pepepe na yedi so ye wo hostel facility wo ha kyerɛ se wabofra na ade no ba no oni baabi da oye bema ne baabi ada na mmum ono a na obeto na duane adie enti ɛhɔ no de ya na wahye no nso yɛhwɛ nkwada ne yɛbɔ wɔn ho ban kwan sononko so we ma yɛ adansoa ɛwɔ suku ahodo nyinaa emu hwehwɛ yɛchi akwan ne yɛ o na jetom sɛ nyansa mfiti ase yɛ awurade suro na awurade suro mfiti ase yɛ nwoma sua nwoma sua mfiti ase ne na hyase no ɛyɛ Kwabis Educational Complex enti for wani kyerɛ hɔ ɛnom ɛyɛ afrɛfrɛ wobɛfrɛ wɔ mo 0248 876028 anaasɛ 055 3959 997 Kwabis Senior High School Center of Knowledge eno ene yagina hyɛdeɛ frɛ yɛn sisia Tabia Herbal product the Zanike Herbal Meshano aba eno ena boost wo immune system kwaboa na ewo mu no eboa ma omunya hoden kutia nyaro asanso na Tabia Herbal capsules no so eboa hohuru nipadua no mu kama sanso na Tabia takum no ema ne mema no mombo modern na moma monsa enka endroi bi na neoma endeda na akwan mu ope endroi bi ato anasa ope ne krokro ato nso a frɛ ahoma isu 0243 686 861 Dr. Oboni o Dr. se watena se ne yefiada oye adwuma ne fie ene ochena memene meye na maye ne manyanye ne nam titum ni kana bra Dr. Hwano pe ya na onsa yade osa anisubidie akoma yade obi akoma bo peri obi a wani su yotum wote ho kra utim bisa se ade o mama light of ana uhunu sa ade no pe e wo se utum ni kana akọ Dr. Obo ho enom obi onso a onye adwuma bia wote ho ana wabre
ɔte so saa ɔnante kakra bi firi ha kɔ ha na ɔte so wayɛ adwuma te sɛ deɛ wayɛ adwuma abrɛ no Dr. Obo sɛ ne nyinaa yɛ yadeɛ bɛhwɛ wo pressure nyɛ saa dakoro bitwa wahwe fom sɛ krim etwa wo hwe a wanhwe ya onsɔre biem ɛnti tumnika na bra na ɔmoa yɛba yadeɛ ahodoɔ nso a hepatitis mmerɛbom yadeɛ ɔhwɛ ne nyinaa asitwe yadeɛ ɔhwɛ ne nyinaa awo mu nsɛm yadeɛ ɛwɔ ma ne mɛma mo pa awo nneɛma esi awo no kwan nneɛma ma awo na kyɛ ne nyinaa doctor bɛhwɛ de ama na no pɛi afi typhoid yadeɛ ɛno nso wanya bia fakɔ Dr. Obo ho na ɔnhwɛ ɛma mɛma mo ayɛ mmerɛ wɔ na ayɛ mu ɛma mo afa na ayɛ mu yadeɛ ne nyinaa sexually transmitted infections no doctor ehwe o kidney function ye o kidney ma problem kitenkete ya na wonfe eta ye o ya kohwe ebia na kidney no ho techema eba ye behwe ama yamkuro ulcer doctor wona duro tatahwe uduru ha obetu ase kra ede ama ene anope Nkoranza de hyeman edwira kwan no so ba bia ye bu gas no eho na doctor atena ase a o hwe enkrofo yade o se frɛ no 0249 761 508 oye adwuma dwada kopem memene dantie na ye fia dai oye adwuma obepon nwumre nunum pai mu nyame ya adom ochena no pa no nso obesan ba betena se no wapon nunum empai mu saa eni subidie akomayade fa ne nyina akoma Dr. Obo na wo mo ye expert ewo cardiovascular diseases emu Anope ube yisika ube sendisika ube register osem ni na eye Bojibo Ventures fa wani echiremu ewo ho osanso eye agent edema Fidelity Bank Eco Bank ene banks ahodo ekeka ho bomode ane tutumrika na ekọ honomo na on register osem no ma okọ nekọ yusika ewo honomo one NDC office no ene di nhwe ni mu anope kan ho nekọ yusika no frɛ no ewo 0248 089463 Dr. Magashi new Dr. Papa Onie Dr. Magashi Spiritual and Herbal Center no pay water in Safra say Brandon Chain na watena se wosa yade honhom ne honamani yade nyina Dr. Esa Amanate efiri wo so oyo nyame nipo ya apostle ankasa nti no yade se onimfam na otumi edi nyame asem ekfra nhaban ema eye adwuma esa yade efiri nipadua mu o se yemfanto onim se ekoba no eye honamni yade wate se stroke yade a eno de nansa stroke no bete akọ osa nansa beko asmante hyewa eno de simanum doctor ehuni se ho na afi yade no eno ano na ekọ ema biem wo etwo hernia afi kidney yade enyina obehwa amaw na yemu yade na wakofa bi asekeka eniposa yade bi etete sa enyina doctor behwe amaw nso ka hona na honam ye ohene doctor behwe amaw ne awatu nsanom den on tijai o kan decha enyeye doctor se fa no bra obehwe de amaw obi oso ane de ne ye enubone enom ena waye watomu ntentan doctor betia no amanako na abodam ne de obeso waduru se pre eno ano no etekwa emma biem doctor say fasa ha we nyina ebra wa spiritual marriage disappointment ubiatu waduru yayo sunsumu yaye wadoa ni nyina doctor say fabra na obepam ama sa honhom no akọ ode spiritual soap biaba sa spiritual soap no we dwade ni uhia bi obada boarding house uhia bi okoni padodo mu uhia bi eya afa bi dware na wankasa ubehunu sunsum dia sa sunsum samran no ebeye ede amawo doctor ewutechiman Hansa Brigade Pentecost Junction hwa ena Dr. Amagashi ewo wose anope watena se ubetimi aba na wasa yade friend nso 0544 580 936 on krabata pi ebi otakura de ebi okasoa ebi akra ebi okumase ena techiman ende no enso anope wona matena se a yesa yade enyina Dr. Sebra na onsaw yade Sciatica edin edepa nenso yare anope se sa yare yi bi how efri wo to ase hode kọ no no mo twetwen pa sciatica yare edin hwe na wan fanto ba anope 21st clinic fa wani akiremu wo ho no ye expert wo ho ye betu ase ama okrakrakra ne ye ka sciatica no nya no kwa ne yesa yare bi ti say stroke diabetes high blood pressure ene nyare ekeka ho bomodian na fa wani akiremu 21st clinic branches ne de edoso pa ye wo mako 15
fa wani echiremu ewo brono bia wo so bia ko honomo na yensa wo yare kama emfa emma fraye ewo 0540311311. From 21st Clinic, we draw down the curtain for Friday's edition of Adea Akye Abia. Midi ede Owoahene Acheampong. Yabeda sister Afia ase na ya wuram etume akọ yenim ama bibia aye ententem. Ye da systematic presence so ase no numpa mu ahomachi na ye tena ya bone kakra ede ababedru sabre. Yeda of our pamo ase se ono so aka ye ho Monday to Friday aman komodie no ni nyina aye kama yeda ba wasara ase bebre ewo eye ono so ne dia ode eboa akwanuasa nyina mu emadwumadie no ekonkan ene obi bia tituru yatiefo a munya ye ho adaje etie yen se de aban no ahyase take shape amamuo no ahyase take shape yeguso kakra omampani wedina wotwemienu ewo amamuo emu from Monday yebe Sunday another presentation abro ewo yedwumadie so de wo esie mo amuhia ye Facebook yeda mo ase papa mo amuhia ye YouTube yeda mo ase monkoso a na mo ne ye ne ani dwuma sompa yaba no osom yasom Nkoranza man yasom krutu atwa ho ahia yasom bono apueye yasom oman Ghana eno enema yehuri edi afoforo no enyina enkan makane sa mawie no akraw mo enitia